nanso ntifu ni wa pagafo ho ne senti no na mpanimfo asem ye no kure na o se me dodo akire prachire se be ya o metu fin bia na obohu se okoye no aye akire yi entia na Wofa atenase abagafo no so abedwa no kasa agya mo no ofie ha saa ena ohene eyire ono nso so ewofie ha yede dwumadie no ebre okwan soronko so kura kachiro obi no onka nchiro obi se ofane na pamfo atenase eduom fa fidie no ento sompa ne mpo se da ho mpo no o yade a omputu stop because hana futu sem yede bobra no ewo ombefa bi mo ne ntoma no na yenko enko yanim uko MC ho a Kevin oyata miyame Wofa ase no omuntafo ban no ebi mada saa ena azuka enem huzo nso akeka him na so otugu nso a abe flash atimi so abeduru ono so bebo na chi do amadwumadi no akotote safo be ma bia wo bia awrade enhira saa na ko be jesi mprimu wone eye David omoso bo adwuma se be ye bebe TV ne so ne de eho adwuma kase nyina ahye wo monsa omo bo adwuma pa etinyame nhira omo se omo kan ye homa da biara da yetimi eko yenim chief producer ene obobo ansama ye de be nyina no eye nkwanta bisa Isaac wasi ye nyina nkwanta so ntwen wo mani nanso biremu yade na ateka animu a ya be kan se oduru junction ho a ye sime de dina se che ne emu oduru na wase chire bibiri saa na kokosati frecha waso ndi ompe no ho asem di odidi sumina so na wabefi abeda because hodo obi ane ne mpreduane ho aha nto kwa otimidi ni ope ono so boye chiri dom ne yade dwumadie ebrew ene asamasi asem aba na asem dafia ha osisiri prisie obi sisi wasisi ni bi sasabonsam kura ne bawu ndi abrabo mu no so wodan wani hu so obi di wawu obi ji wade obi prawo obi fum fa wajapade a mpacho ya no wasinkete na onso wasisi ni bi firi se asisie enye eno nti ene ye betena ha na ye hiti pa ko ye mpese obi a abawuro obi kawa afa na bati nti ye wa hama asem bi etete wo ne eha wo ne ma wonte ho ase no wo de Sompa Asem Mpe Nipa ofane na pamfo ebeboa wo na yayi wa firi saa o hawo ne amane kese a wakwa akodam no ene efutusem no ene efutusem no na nim se de medi medwuma na futu ne makwa ebeba me pese onom drink akra bi de bogu bosa na wo sepo ne saa na enema ekoboko na bibia timi asete e de ama anu nti no pemizo drink ni bi ne papai onu mizo no na anu 5G mixture no maka cho se bia wa bre ubo anu bia ya na eboa wo ye adwumadene a ubo bia eboa wo ye school ni pese osunya de na pese je oboso a lukusid na uboza atena ne kokakra na watime suesua wade sa ma wana gima watime tenase ekenkan ubuku no manema ekotote edema 5G mixture no any mizo ye omo bo adwuma pa edipa binom na niema enkotote emfama eboa pa na niema I say energy drink ba kono panyini no e fucking tu ya no haida betwamu wa no kamfiri manoko na nyo wasem na meka enti no awurade nchiro bia so wabubo bia no bia ma niema akotote ede amount 0246 0246 ipacho 2027 udi akuya de be yiye kafra ayo hene yire 0246 26 0221 0246 27 0221 0246 27 0221 afe 21st clinic se men kan to se fa wayale ye be down no mon sa yade ne emfama no kure sa hospital we e ba ye no siatica afo ni nyina ho no mu dwane kuro se siatica yade pa na akekere wo dia wanko ho aye mistake kese na nsen Europe 40 wo mon kan to mdo ma doctor fo no gu Europe a omko bo adwuma pa South Africa 40 anom se dabi nyo mon kwa ne sa yare sa momra hanso ho nso so no omakodi dwuma so country bia wo so officer siatica tete wo busuafo no etata wo mo no mpacho to nsafre doctor fo ya ombetu obi amana ba no aba be samo yade kura agim office siatica ho
saa yade ne ye stroke ni apanyini okeka ne ho saa no a no de stroke ne ba bebechew ama waka dem timpa chew ohu 21st clinic for no momo a man ye man koto temfama o number ne 0540311311 0540311311 3A cool capsules ose men kan choose koko ayale hwede e 3A cool capsules na ubetimi abobo na koko nyina firi so koko ni timi mamoja eba woto mpacho koko ni ma woja wonan a obre koko ni ma wonnem obre kusisia de bo ani aboso ba na dwa mamema ye ekofom mpacho obi we sisi nani ho ebepone pone onyanom 3A cool capsules ebepone obi wa no oposa nani sa koko bachohe ne pedro ni binom na koko no emfiri wo so the sent no o number ne da fidi nso pinjiri mu achen wi ya 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 the Sompa TV again Pacho Sompa u Pacho scan u TV no ate netime che Sompa no na Sompa na niam aye de ba fiwe mu ano odi no we ye kukuru mponi o nti utim se de hyehye yegu akwan mu kan ho se ye ntinsi kwan so a ebe ye huhuhu ba nti memme se Sompa no mpacho scan na won sentimi nka wo Sompa na ofutu sem na da bia age no Sompa Asem Mpe Nipa no wonsa atumi aka express groups for akon December da no country be na apese okoso mpacho eyomoa ye no omudi dwuma ye nti asemboni bia ke ye de yebeka omo bo adwuma pa nti se ya akontu nko ade mensan express group ho mpacho Canada UK New Jersey Germany America baby bia apese okobia unhu express group a ombebo ade wako number ne 0552 827 787 0552 ombejo so na niema akotote pa e de ama akoda bia yira akoda yira ide mo ya ma no ayede no akoda ya yira owo so am he ya post office school park ho ho na akoda yitie wo kodi agoda ba mami I'm coming very soon I will be here mami say goodbye ya ko ya amabiem ya hwehwe akoda ya ye hu no e ya ko enenan ni mpacho so ohunu sa abofra ya wadi mfie num young boy da bia o matu shop a udim so ope ne picture twa no na waboa woni da so kama akura ya firi ne maame nsem enanan ni oyo bata ehuna yam hihie wom na akura bedi wakache mpacho fa ne maame bra wudi ni nsusu a wocheche nkura so we nku abefra wo nkura ne mo ndie fa ne bra wate na ade omo makan later ya kan ho asem we ndie ehia ye pa intimisiro fa ne bra oteso ame wo head aba besin so ame Sompa ni makura na udwane kwa ebebo amsiro akura we ne de abusuya ni ayon ya pa intiboa ye sa kwan so wo number ye 0591 057730 ofroma abusuya na beje wo so na niema akotote kura obo he ba se men kan kire wo se wonder de preke se pada ne ba ye mpacho eno eboa pa mi system booster kese pa eboa onse wo ye abankwa na preke se damusa na achimu sa no a na yin yalewa bia eko eno nti no wa ye na abefo kwan so sabigu nkwanum sabigu kokonim sabigu nsuom ne nom mpacho e obo he ba na de ba ye wo de nam aduro bi nso aba ye frɛ no odin buru ni fitia na tu ni dini sa koye na be ma na ye gire nchen wo sina na yiri bia no se aduro we de ye odin ndi se ye frɛ no odin bites mpacho kokope bi bobo na ne ma nkoto temfama Pajo Fred doctor number no nyewe nkwan yade a owo ho aduru ha na omwa 0249 761 508 0249 761 friend na obeje wo so sa me pacho bibia ni wase na futu ene gito ho nti ya sori se ni nyanya gito ho ma wa me pacho futu ne de ye wo pa ye de futu ne be ma na wo de abobra me pacho na futu ne yetiawa edina da so no wo se esi wi a aya kaime pacho ya ye madoye o se esiwi a aya ye madoye ne jasa amane ye banko ana wo kai se me wadamfo bi se me frɛ no a amasase ye mo gidi se me frɛ mo na samo a ombe ko age amame nanso ukọ adwa so na niema ko yie no wantima nkai se ada no omo no bi na gina ye konkon de ne Sompa TV mamensa kan amasase nti no wanyi we kura mfa nto credit mpacho esiwi a aya kaime wate Joseph kan bi Abrantie Joseph nuanom yi ne maaye ogopie Potifa fie na wosomsom de na Potifa yere etwa ntro to Joseph so na Joseph ko pie fie ase na hwe ya obabia wo fire ya ton no obedi soja panyini fie a ya sa de ntro ato no so na soja panyini ade ntro ato no so ne ya lock wo be da pie iti no ofisa ne nkwa na nyina afie ase no obeda obebre obewon twetwede wo ho nanso na Joseph nwene wo no ne momu ho odwena foforo ho Bible say
oda solid da kru hunu se neduafo a won wo da afiase ho no o maye bosa ana wo sore kɔ won nchen kɔ busa won se na de na me nuanom a me ne mo da afiase mo nhye mo hunkura na da biada maye bosa se ɛna o mo se ya so da ye bia ye ntiase da ye ne teteye da ye na ma ya toba ha ya tetopiti enti na ama ye sore ye ni aho keka bia wasese mu betima ka mo da ye na kyerɛ me a Israel nyankopɔn da hene no obekyerɛ da ye na ase ne de asomdue bebrɛ mo oba akose me so da ye me da ye sumu no na masa akɔ follow ahemfie biem a ma ye ne nsa hyeni a me guso de nsa ekɔ akɔma no oba akose ne pa no to ni se me so me kura brother me de kɔ akɔsɛbe wo hene wo se da ye no se na nsa emu no wo hene bɛsa ato nsa afiri mu biem na mo bɛkɔ akɔteki mu position ni biem nti mo ma mo bontom yam na emum se mo kɔ a aye a mo nkai me esimu yi a mo nyama doye papa ewa abrabɔ mu no oda obi nkyɛn saa na nne watimi akɔ akɔduru baabi a waduru wɔ America hɔ sɛ wo nua no adwendwen nti wawe nsa wɔ akurase toro ontimi nkae no da bia da wo kɔ a no akɔyɛ ne mpuatwa ogye krab no ɔwiwie no ɔboro no ɔgyegye ne ho a no aka we ne fie na ne yɛ de wɔn so anye serious nti hwɛ abrabɔ yɛ so obi nye serious nye ne obi pɛ na esi o etimi paatɔ yɛ akai nipa wate ni oma baabi de utitu sima no se esi uye na ya kai no ni oyi introduce wo ma adwuma bi no but wakɔ na esi uye a ai Thomas Made ba me nua bi na eni adwuma ye ɛna ɔno ade krata ne bi broza akwasi ɔmso ɔmo fa nipa ndi try na frɛ akwaso ya ɔmo fa nipa ndi try na frɛ wakɔ wura mama wo modern montie na oyɛ manager na adwuma na sɛ sɛ obɛlink no ana obɛpesika bi man so ɔmfanye no otu otwa ne mpoa adwuma no ne nyae ɛna wanyɛ no ɔde brɛ me kyɛ sɛ me de me nkɔ brɛ na mfama nyɛ saa ne yɛ no mpatwɔ esi uyi a ya kai nipa wate o classmate na mu kɔ school na ufie nye ye ma break ya odi udi na chiko banchampesi a ya gba ama no no akotena se asam na no ahwebi no wafuru kapu na ade akosua ade no enne se siuye na sa classmate ne honam nso na kwankwa a me pa acho kai no wate na ne nyina na bobolu enne ne fie nya wantima anko na nim awurade ahiraw tim kase abeto wo amano ne me pa acho kai no wate so ntimi mwa no mane nduru obi mpo akakra wo pone ama ndia ya adwuma bi de me pa acho ya kai nyankaye keep remembrance kai obi wate nya waye opapa pen ni o ma akosi fie o baabi a wo si fie no nya wo twe manso wo gina wachie no nya o linki wutu baabi a wo no ni obefa wo kwa abrochie na ya bɔ na mana ba no me pa cho ye nyankaye ne kai no wate nya ne wo adwuma mu ni ye ntua wo ka no ogina katua no opone kakra ma wo to nsuo no no enne wafiri wo kɔ level kase wako station kase odaso wo kumanim ye ntua ne ka me pa cho ya kai no wate nipa no hye wo nkran nye ono anka wadwuma ugyae no a wo ka cho sɛ ye ne be ye yie ampe ne aye yie so ono ne honam nso na kwankora me pa cho eye akai no wate me pesa abrabo me ka kyerɛ wo sɛ nyankaye ne hia ehia o wusi so ba ma bi na fa woto ne ho so o hwa wo SS owie na wura university wodi ni koyi opewu ndi ono oda kakra no otua fees kakra ono oda kakra wakonya wo level ayi bi wo university wusi wagya no enya hwe wadwena amene na dwuma abɔ no wodi adane nsawe wuso asi wiye me pa cho kai no hunu sɛ nye ono a ka university dem go hunu bi da nye ono a ko angohia be ma na wo hia no nti ne sɛ be ma ne yɛ mpi ne sɛ saa wo tete boyfriend no watete da so ampa cho kai no wate kane wa ye kyire wukunu so ono na mami ko school na ye se mi wura pe check bi ne yamfa nyi na ye na enfiri mitiri so na eniama some nyame be hira o sa akwa ne so me pa cho nyankaye ye ntimi mmobra nko ye nim na nkaye de eye mu manipa won twetwede wa abrabom dodo mu manipa ni ye ne ya dodo sister wo na wo ye busy wa oba no wa wonim se sister ye oto ntem wonye hwe wona tete akora yi ma wo ukọ adwuma wagya na ma no mpacho wo ye bibia wagya na bone bozo wa hwe wa amene akora na duru ba bi no okoye na do ya wo sese no mpacho nyankaye na nkaye ye aberwai otifie hoyi wona ha nananom nyina o omkodura abrochie be chena de aso wo ba ifu ntimi ye manehwe mepacho nyankaye kakra wate na nkaye ya de a odasani wunya utimi ko ekowanim animere obi anu ne ho fisi wo hunu sane ye boboso yi ebi adi no ode bia ye obi nya adwensa cha na anwumere ya ye obi nyankopon koka chenze kwata ampa wa bre na mitia futuo bi wo Sompa Wofa Lumba ne na pamfo agya mono mo se mi nyankaye mani aba me ho so nti bire am de wa fa ya omu yi mesro jiwe na fa dane wa brabo
wo ya ne se awurade be hia wo dan wani ka kire wo kunu se mi wura ne ya de a me hye wo nyina da no wa ye bi pen na magyae ne nyina mu ato na mo nkonkom anim ka kire wo yere se de me fo wachi bebrebe yi manya nka ye bi se nya wo na adem start ablabo nka sika ni ho ene sika ba wo sam de wani die se fata mma se mpome ye bie ma nya wani so a mpacho nyanka ye wate na abrabo ne ntimi enko nanim we ye Sompa Asem Mpe Nipa afutu agyamono Kwaku abadashi ne nche tifo ne arefo na de ekoni straight ya checho na na pramai Washtown bafo sumankwa hene na na pramai baby awobia na bafo sumankwa hene chiao na menchia na free na na free odurefo hunte hunu no okay na baby awobia ode share omno samwa me chiao ai wakuna ana normal we na wakano abkolaya wayirai ahomtio so worry oba na no oba twempra na op TikTok wa wukura nka yo sa ankola na omoyira ne no ma ya no aduane emuhye na gas enso ye refina ahitia ne ade most of them ne TikTok abebo nipa manipa esere ne sen kum nipa ebi hwe ade dodo obuwa ne bapia TikTok nti onwe na nka akola we sidai na one hwan ye de ni gya hwan ti na akola ayira besi ne a ye ne ye ti akola e beto so a ni ye nsunu gujam de bia cha haka nipa ni kwase nipa yira eni kwase nipa nko yira e wo kwan bi so na hwan ene na ehwe akola yi ya akola yi for the past year betra kwaku yenka ho asem kwa kan betre ba besi ne ye hu eti ho fort adu time o baby betima hwe TikTok sa na ni re fi se ne bakura area ekoso adem na na ye so adem mu a ese ye nko an ne de baaye nyensu ye huhu e wo no mam kwante saira for the partridge ye hu no ahampa aha dwen aha emphasize da manyame yen we de nyame be nyame nche de tumi akọ onye ebone bia papa eju fa ne bre wadaroma fa ne bre kwaku na no de asem bi ba na o se ede ende yen ka se wadaroma me bo na nru so de ne ba ya edu me bi asem no kwa me kan na edu me bi na me refi kwaku na bi nya o sa bo be de baba e nru story mu nsu ye ne ade no ahun na nso ya kai wo de asem aba o ya toyi nipa sebe efie no ho a kwaku nkanye ya bia boni se nipa won kaya nkaye kura kodi holidays kura ba Canada na America kwa nkenchen ye betimi de yense ye bo ye kan nim ne ye kan sebe ye ne tie no ma bi wo a yesu ye problem na so sa problem no ye timi solve amanfo de ne yenso efie ejadam wo ho empratwa ya twene owiase ne mo aya boa wo mo ekoma na de ma bi aye toto aduane mo mu de ne o manya kogugu abrochire enne o mu fi obia ni nyina wo ho untimi nyimfiri mu ha dabi o ya sem o timu kan o di fo sa mo me cha obia obia untimi nyimfiri dabi so ti ase empratwa ya twen eboa ya boa nipa bi na nefia na sabe empratwa sa obi ka a na edin wo hu kwan obefa so agisika oba ha ye gina ya nam agisika yi ye nchaje ye nya hwede nanso ka awanse ne hwekropo sa ne nsem ka fe nipa bu a wo gina ade ma na no a ye me da ase no o tiesi no ko kade nso hwe sabe empratwa sa on the kama ko nwam kwa na ne chine china na ma na dwane dia na woche etin kaya de kwaku hia so no oba te no oni nkaya wo da brunzam jem woni be mate no oni nkaya wo da brunzam jem anya na san kaya no so oba ne be ma nyina se mumienu no se woni nkaya no woni nkaya ma wade ne nso enyina because aye ntekuma ne ananse agudie enti nkaya de ketwa bi kura efe kwaku atititi hoyi sabe empratwa so oba fra bonte ba no to komo ha sekura de blose kwaku me nam na ede me hu we na be fata oni ade ade na ope efe o efe enunti ama na nipa bebre enkrofo bia no no mo ho o ma hwere o mo menne o mo kai ni nyina ye nkai nipa bi ni nkai ye obu a odidi wi asebe mpre sebe o na de na no atwitwi fom aya kai bebi na nipa bi hye bebi na nipa bi hye wonim se kwaku enya de a
nyankopɔn betuma bompa ye a kyerɛ nyame saa ba nyankopɔn firi so meso mu emfa nkosi baabi de ɔde fa nipa so na emo nyankopɔn de fa nipa so na won so no nyame ma wadwen na so wakae de nipa na ya ma wo sister bi na no frame osun ofidie so saa adenti na sese ko ba saa be ma tia wo ni adwuma ye ona atu kwan wa be fa wo de ne paper cover wo enne akwahu oba foforo onfa ne yire no enye hwe efe enye ono nko o me se no ma we kase ye biam aka se enne ye mfa story bia me se amanfo besu nipa o ma boa nipa ama enne seven prejuasa wono ne wono dajam na ono tesoro na seven prejuasa what amangubunu e bro wo fam e ba sanso ne de bronsam ye wa kunka bibia ma san nipa no wate ase dabi nipa oni nkaye no se wo hyase se wo di wani a kwaku upa kofa hwan bra onti ase da because when ya baabi e de nsa so amasa obi so akɔhwɛ nkwa sa nipa no den so an nkɔhwɛ wuo na meto nkyerema nkyerema ma de gu adwan ma ne ye de me nkwa me didi akɔsam makosam e de aba begu eduma bi adua na ye foro no ampa wonya baabi do nsam ye no aso wona asensa wo nua ne ntimemfo fa na ma no nso meka ho enne nipa da sane ntimi sa de no taman kaye pa no nipa bebrenim because aye me me family but ye musa se kokru na war no bia ne nua baabi ene wo hwa no wode ne hye kire sa mama me ko dwa enne ukunanya binti omfa obia na bere memma dwedwentwe bi nso se me ne me family enti ne sa na busuani bi ba fie wa ni awonu nkonsa wono de ne de ba de a wontra se da bi o enipa bi ene hwe enipa bi be ma na one ne te no nyesa sabe ya wo no nga no so be gina ho e ma wale no oba na one ne te no nyesa wo ya wo no nga ene ne ho ya akono ena akofa no te drum be bia nyankaye especially ene program mum dem dedicate ma burochirefo kwaku nipa egu aburochire omuso ma boa nkrofo abefa nkrofo ko menne ebi mi kura san ho am ye di bia ba because of say aburochire ema wotumi uyi nkura amoa mema kura de se bempreduasa nyame ni ya ni yesu ye ni ye hu yi o enya asem ketwa because wo kwa aburochire si kura yi se bempredu oji hey minim obi aseb won ne befa na yire koye abusuan nkoyie obefa oba de ne koye ampa oba koye wa manifie so yedai ayede but wa ye ama ne kuno be ma na betra fi oni nkaye ena utisa si utrase ne su cha dia wa ye no nyame mfa nche wo da kwakure obi so de ko sebe mpreduasa badwamu a na so na bati na se uhu dwomu a sa nipa no kofi abamane o bamane enye oba abrotia na se botam medem bon ko ho enkama hu ohene nanim bana baso Ghana ye nim sa no ma ne ye de anim ane se me de ma ye yiye me ne me de ye kwa na kwa kwasi ya manwofo so ye tia sabe mpedo mu petumi a wo sabe wo ye kwata ko no baba transie di onye wie no aba enne opesi ko obi buro no so mfuturo na so ya tu aba na wona bo na mu echiachia why wani kura na wo prewu short ase wo de men ko bo baby di naja short ase na mo me buro no simposo de mebo hodin mesi ya wo ya tu won ha ya nimu kakra na da besi ne abaya bakwa yesi de road of de year eni ade ebi anto ye da kwagumi kuro man to akwan sa amo na de aso kasiese wa ebo asante ne ko na na mo sori na makọ na mo ni nipa kọ kasa na mo ade ne ato amenti mo won kaye mo kaye adu time Ghana ye wono ma bi emfiri so da ye wo kasa bi emfiri so da ye boni aye dodo ye nkai ya bua nkrofo bi eno mo ba no mo tete wonim dia na ya no se wo aboa no okọ ya wo no woni wani ni ye no obi pa ho cha na obi kwa ho kire mu a no tifie na wa kire se ko nipa so masifo ho o metuma boa wo na wo se bia boa no boa obi efe dume bia wan se ni we kura na opusa ne sem ye nyanka ye e wo ya wadiem ye mpratwe mu me se mpratwe de me kasa me nyimfirim because nyam na me de ba ye etete ade tinyam na mi betwam wo ka kura so a ngama ma ni mai o mo mfa
iti yemfa ni nyina mfra because mpratwe no eno na nam mu kwaya wade so tia se eno nti se obema bia na ne te se sebi mpraduasa wo boa wo mpratwe mu a na wo oba na ba ma no nya ba bia sia wo so pe ba bi maninsi ni enyan se eduru bra bi na ba ma pia ne sika nya de wo ba ti se de kwaku na wo ken enna atade a hye na nkwaye de bia meka ade wo de mema na ye ho ade ba ma no oba twempra na se ba oba no ankwaye na so hu na bonte no wa basa o frɛ no wa catch na mfuso onim gay na eduru mre bi na me girlfriend no oh na you know sit na no fe agosho abra na dai no kana sem se obon se be market chat to botum we je short ya say but oba ebetima hu ne boyfriend e wa bonte na ne ho atete on kan che na danfo ne nam se we na me friend ne da you be cancel be kan cho se be mi ja na ya wa tan wa yi hankra se e ade na ekoso sa hankof no ade mesre obi a wo tie na ne bokontin kwora wachi hwese ba bia wo weje adu no ana wo de bia adu no ye hwan na bua wo sa ni panade na waye no nyankaye na onyankaye a ebebua wo kwaguma mfansi a akunya mi nhama hu sa asem no hu wom sa chese ubenya anka aka yempo oda bi ai me o me mini no me fa me chese o wa idea so ho apesa nka aka nsem aha sa na mpesa me ka enye se enye no kure ena je se mabati ben se kana ma ko achi no bende ba bi ate no a bende aso atoka se ta asagu ho ko na kire we me pe we de me papa me favorite ni Valentine mo bia ha obi adwo ni mo nim na ya de good dashboard so bia ha obi adwo Valentine mema ja ye nya da mo wura wusa apra abre asise agusi tine so ai ko ye ni tia na ni ti obo ni chi papa no odwim bo wan sa asai kwaku wo bi kire epacho ai pa yeah upo konten ko resika ya se ne ma wenne omo fa ya nya hwe asema mi ka me sha ya ba obi abesenwe ne o ma hwe sika o ye nyina ne sika ne ya se no da na wo ka ke dwamna beta na no ke dwamna oto adwane ko ma wo ba no obo prum se oba ni wem onim se satam ne wanya oba no enti onim se satam e fie obi a ko onim bi ma yi wa firim dwamna tie onim benya asem oba ne je o se na akire ko kuma yi wa firim jamana tepe obeba ha ne ma benya asem so wonni ha wayene ya nyankayo keep remembrance ene ofa omono de yewura emiamia pinti ewia sese wonyankaya wankasa ne boa wo okay se wo share Deuteronomy 18:7 mienu no a Israel for no bra Mose di wanim kwaji wo mo free ohine Pharaoh nsem no wonko asom no okache wo mo sese onya won bo hya asase no so ekosi na onyinya won ho enya aduane pedi na wonya nsupanom na wonya dan papa etene mu wa bla wasisi awie na won fa se da manyame na won kai wonya nkopon eno nti ya na me da wose ma wo will free o nyame ayi wo firi wa manie imo ma wo free o iradia o iwo firi wa uchweimo ye na wa brabo munsem oye mawa ye na wa oh every say onyame na duma kwa na oti senia oti enumre yo se wa brabo munse ikoye ma o ye na wa every say onyame na duma kwa na oti
senia oti eye rade adom ene yete senia yete eye adom ala kwa kwaku sometimes utwa wani hwe wachi baby a wo free bad odi for somewhere betna ase wo fiduem ase kana brabo mu nsem esunyina wa hase mabema no oti ni suo tore bi na bon kontine kohwe wa hyase ene amane amane ya wa femu abenedie ya wadie na mpoto da bia na aduane kekeo ehun nti no yese bia ye pamo anase ye pai okromfo o because e komodew akofo obi board ya ma yakoche watum Reverend Apostle Franco say o say ene metwa mani a me sitting room TV boho baby a me wo me dance so a TV boho me living room so a TV bo baby a metwa me ho me fie obi a ne TV boho na okai mrebi say na otinzongo na enkola akohwe TV owura ma me bi dem ma me bi ano ote ho ano mo wosika black and white owura ho nipa bebre nkura bebre ho de ma me ne kan ya ne say onu wura ho ngon say koko dare answer oh o say enu nti no wote ho adana na wokaaka isa me na de TV atwa me ho ahie TV keke nti no hwe nim guase adigu ma da na me ho bon wa na asesen sometimes baby ana ye de eti beda ana se ye de eti beto nti no na gise yehu abeg ye de ensato ye nsayem ne yasere ye yonku bia on de sabre na bibi koyie ma no kwakuya ewo ye to amnemu no ya femu pa enu ti sa okopeja a working message bi say the bar ne ebeka se wo kaya me ehun se nyankopon ne no kwaredie ene ne gidie mu a ye wo ahotoso wo mu nti yampa bani nti no enenne ame abedu baabi a yedru nti ni kwanse e fa nyankopon ase dadi we should show appreciation yeda nyame ase ne ye ka chense baabi a wode ya bedre no eye ye mfe dodo ye ni sododo na ye nkanfo ne mani ye nso enhra mansa se benenza baabi ode ya bedu nye ye sika bi nye aho ofe keke no kwa de anke nka ho bi ena se bia ya blabo pa bi ntia eye na domo ala kwa no ode ya besi baabi a ye we ofato da bia na enipa bi wo ho ayese wo ho niema enso akwankro to da bia ye hia obi si abeso na beti ansa ne ye hu dwam boafo ho onna obi timi boa obi ebedu akire no na wayi ni boni aye ena owufo bi tie ye oti ni so because o hwe ne ba okwa akwawo no ena o ya apache ene ne ba de konya wo ba bi no ne ba de fere se wo be introduce sa maame no e de akira wo ba ne se ne maame ni ababa wa bi wo ho asa wa konya bempa bi ya wo da ne sika mu nti no ofede se ne maame atete ne ho apronte no won fa ne nkyire enti ya kwa ne ho ade anu akɔhan oso akɔ renti o no akɔ renti obi oso akɔhan obi se ne maame no no enipa de obegu obi ananu ana wutwa wo hwa bebrese ya wofo no bi fam a na se enyini ne de saade ne ye wo no mo a eya na wodi ya wo ewo mu nte no yenya nkaye sa wo ye oba titiri wa sa wanka sa wo fo awo ma na ye bema kura wani da fom na wo bo afie wo yiri nso ene wo mahwemu a wo be hu sampa wa wo fo mo abre pansa na wo nso wo je wo ho afiri won nsam a wo bo obla mo nso ho ato mo kakra enu nti no se ye twempna etoda bi a na menu omo no ka emema nasem oba bi timi tu ne hu si wo na kuma mu nyina yi ne fita na ode aboa bema abrochire kokora bemu a wose bema kwa wo na ye bema na so bema ne koduru anu atwere krata de abre no kan tete krampo de cassette ne ye tape de agu so se wunya obi a wade no e ka kire obi a wo tie ye se ewiase boafo ho na no na aka ho bi ene ametri modin adoso obi bu obi kura na ne ya ofise de nipa smesi de ye no no obenten so de saade ne beye no yenhwe yenka ye bofo no na yenka ya wofo no na yenka ya yonkofo yenuanom baabi a ye tete ye fipanfo ye wonom boa ye ebre bi obi o ma just 10 cedis anase obi o ma da bre bi ma do tito ye no eye akai no ne danase national nimonyam sesenkenya asemasi a kebre bi atwa mu no e bia nka me wa ho kire mu penti ma me na
mi bosom friend ase Ebeneza ado BNI officer owon krama me na se papa brebi atwa moboa me na me na me kuna se sofo Samuel odifo Samuel so ma me na no ase ene de wa ya ma ye nyina ye ni so papa ye ofa ma ye fancy ase no me ye nkwa afrefo no no mo so de no ye ntie kakra me da ase medase enkotie afrefo no kakra bia wo bia betima bawure na asem na ya pagya aba no ya awre hosem pa wonse asem no kofa dwamra ho asem bebre ba ya chese na ahomete pa enti no minim se wo nso so wo bi ka because yese aye nyankaye abraba ye bom nyankaye no kofa asem bebre mu mo asam akora de dwamra bam se wa bre pa a wo se nipa nyankaye because emu dwamra to a ukuduru gate kura ni asa wona tiko na no edene e ma me kura me se da bi jamna ni hantimi makwan ya de asem beba enti ma na nka kese jamna ye nyankaye o jamna nyankaye nkaye nkomo fa kakra so so nkaye be no ya men kai no we de na mami e ma kwa de mu hu hi kura na mo kwa na ese mu di kai papa kane hello yes sir hello Ajina ho me kakra ya wa bre hello Wofa Lumba ye for Wofa Pizarro ni mi do kin kasu my pizarro kin kansu boko de Wofa kin kasu bako na awore de wadaro ma opa golden touch barber shop wa princess Sudan chef ye bi aguma Asem Mpe Nipa obi TV na Wofa na sama odi abanyankopo wonhyira mo amen sanse nipa bebe ninkaye ewa asase so ewi na Wofa na mpanyi se na ya amota ka se mi se ebani ka se mi se de anfo na chenen to aso Wofa so obi ya dia ma wona woda na se no nhyirasɛm kɛseɛ ɛsa bɛba ɔbrabɔ mu sanse abrabɔ yɛ monwie ɛti sɛ nnɛ anaa nnura no obi boa o ne sɛ nnɛ ofiri sɛ wɔnyɛ baabi agyina enti ɔmfa nnipa no ayɛyi anaa nase da ma no a ɛnyɛ adeɛ a baabi a wopɛ sɛ wokokɔ no anaasɛ nhyira a wɔanim kɛseɛ no wo nsa bɛka enti afei bɛhu sɛ nkɛsɛ sɛ nka wokɔ w'anim kyɛn baabi a wowɔ no na nka nnipa hu anaa nyankopɔn hu sɛ makoa yi mapagya wo nanso ayeyiye ni aseda won kai ni nipa bi ye ma won no la wo be ko so agina da bi a won to fa yenyan kai na mo ya brabo mu ofa Zalo nyame njira o hello yes sir good evening sir ya no apagya voice kakra why I'm your future, so I'm your home. oh kafra Yes, let's see about them. Let's have a papa after the dinner. My energy is some part of the family. Catching you speak to them about the community. A teacher now before Janet Sabaya, Janet, you done my community. Of our media into Sabaya now. It is the yet and the logical one about I Eradi njira o pa hello yes madam good evening o Pacho kwanda ho me bacho ya apagya woni ma me wa mpacho
Nyame inshira opa enka ye ho nkomo ne yedi. Hello. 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 Yes sir. Papa mentie ho fru ne enko why? Yes sir. Good evening sir. Eradi ayade na wonso Hello. afutu semfa wo de eradi enko. Hello. Kafra. Ya gasi yedi e che na bi besu ama bi asre. Hello. Yes sir. We ba jo peja voice kakra ma me why? Okay. The latest young crew. I can't hear idea. You see, Yabu be a man better. And so, and more I saw the boy in one or one or no. Oma, Bia, and Queen. And the guy here, and yet, so be you with my wife. And so, over Kano. Now, in school, there was secondary school, Buano. Coming now, the baby. As you know, whenever we finish, you are and tired. Yes, me just a fool, no need to agree now. Omunyina ajo so. Hello. Hello? Yes sir. Mta chara mo ajo. Yeah go. Ida mo aseme jina pa mo ye. Na minsha. Aseme ye se mo kama me Oh. Me de no ha de ni sika boa be ni bi emire bi atwem. But actually there 5 years in me. One city in your kai farmer me that. Last year. Na mkosta me yere ni kasa me referee boko garu. Referee mo bia mo mediaji. Mkosta na yere yeji. Enti me fa ni chen. No de como 100 cities de mam. But me de no ho de sika e de boano. Me so de sa me ano. Billions o de di amount. So ya le fi. 100 cities de mam last year no. Enti mo. So obi ho a ye papa mano o kan obi so ho ye papa mano. O mi se obi ya papa mano me ba. That's not me kan ye se nyana mo kama me ti da ma se ni da me se na fa. Ma bunto ye monso brebeba. Last caller. Hello. Hello munye. Ba no bia e fini. Ofa. Bia e fini. Me ma me so a wo no awo da de wi aso. Ntiri na ba ofa. So me na me o fini. Ofa. So bia ono me tra se nko ni nko no so bia na da. O bia ya no mi yambo ana se bi fini ti ofa. Na me ka de ntiri. Odi la kan di kwa mpodi la kan di kwa mi life of our some of it here but so mi life ana me refer da na chiwo ka ko di mu hu da so ka so gire mu tutu na fa so na atre ba to ko ka so ha ni Nyame nsha ma bunto ye mkakra krebe yi wate memma rehu nku na unwu ya unim ni abenya. Hello. Bacho good evening. Good evening. Ya wako. Eradi ayade wonso e. Ya de maka Asem papa. Man say ya to studio. You me is ya de new on papa yo. New on because we me say man say in yes so dey bobi mo. You me say ya ready maka plenty ya bobi but you really no. You need fire no. You new ho.
sister engagement. But I'm a boy which car. Then the sister, over some sister. Up at the station, now the some better as a family. Uber do have to be reading up over some sister. But I can say, come as soon to me a family. In the time, my boy, my mean, what a penny, I may tell the animal who do you know. I think make a catch of my former, I'm catching the same say now, I'm a sort of catch, but we didn't want my film, that would be so much. And I'm kind of say, no dear, what's going to be flat up here or very. I can say, what bought them, what talk harder. Oh. Kafra chichiro ho re said ye to fulu bia na adwen sesa aba baabi na ye den ye nyame be kae wate ma bonto yam ne ye de wo wiase ne ne aye nyina mu ne se onipa ankae wa awurade obekae wo ditom de bia ma the friends afa brandy was nipa ya de was ayi omi enka na onipa nya ye enyi wa ya yense mi dini mi enka na no ho aba senti oda sanie ma ye bia ma wo entiwan so otu ba bi se na se no munsa omi enfa kakra ngu fom ka osuru ni asase ya okay na se didi nso a omi enka ka ya wo fo nya wono anke ni ba bia o okay na se gi ani nso a omi enka ka yo ngofo humani suma minti na atwem no wow obi ye bibi ma wa yi bi afa manu o wasede bi afa kai no na anu na afa brand na to no what twiza the first album min chere de una na naka Mr. Jamra na training kan papa we aye bibia ye computer surgery dia basisi atwa ye kwa basisi Awadi ade tini wa wo tutu oba mi tini kura o so wa wo ayo senior ni aje adanka ba kuda ta ma mi ti de bia me na no mu no sha danka ba kuda we ya dank extra we no ma wa ho tutu ni na e bi ja senior na mi sisi nso e sisi e na o so problem do senior o fi dank okay so o ni dank okay okay sisi ya we ni na e bi ja sa o de ya mi sha mo do ba ko danka ba ko ni ni ma bu ni pa so na mi tini no na mtu mimi also ni ndio ndio weno kwa sababu ni time papa so ndio na kwa hiyo tena sasa kuko ya hivi da tuna soma na jana hiyo yaje ni jama ni jama na fi esefu fi to mtini kwa mfano to mtnase na subisi adam fight to care abua na kwa yini na from na fi madana na ni beti asabete do ya Inde oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara o ni fie duye mu entumi nimbi udenye bi o herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen e wo 0244 017 556 ana 0266 593330 FDA agege di nkrato yi atu ebi di aba ko se e se di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni asu eye dia Don't be a woman, but you be away. I saw no, but you be away. Run a man on the passway. I've been there, so, but you didn't see it for my minty. I should not feel for one more. I'm the way for one party. I should pass it, see it for my minty. I should not feel for one more. I'm the way for one party. I should pass it. One time in the past, 1 year feed watching, and Sessa appeal for Shannon Susay, FD, Ajay, and Cratway, Atum, so put it to a friend of my 0533 770 490. Eba life care, Jaya body therapy, body massage, and also aesthetics. Oba, who provide head, big bags, body brightening, and also who person appearance and look attractive. Jaya laser treatment for all kind of skin conditions. Say stretch marks, birthmark, gas force, and I do when I'm about to end for any show more life care or at the mouth. Life care. Yeah, body management. And I say weight loss. If you are not overweight, because I was slimming down, come. Now skin, and I say body, it's me.
For any check our life care, your Kumasi Edwin, Railway Police Station, you need Jasper Construction, and I air direct opposite. Message of life care, our 0540 58 8731. And I say 0203 18 9090. Life care, your life expectancy is assured. Pa yanimua ana yeko aha eye Sompa Asem Mpe Nipa ene dwumadien mi amidi ho chia medin ye Kingsley Kokubuache, popular known as the nation's uncle, offer Bishop Lumba ene menam chinchim fidie no furu amane yama akoto tede amai obi gusu busa akawa se ofusu aboaje ne ntifusu ne hododo ne kakra ogina homiti dadwoada obehunu ne se oba bedi ne dwuma amane yama akọ kama pa de hwenanim obesa atene nka bim ne oba no atnase ene eja demu din ye wo mai mu ne yesisisem ya po ne menteme ho asi eja se wo dwoso otompa boanchi asonkonkoma na Europe nso tumfo se tu ohene onkwaso mishira kose iwie nso so asem kase dapono so unim sa ansante ma bedi akonwa yi emfie wotwenie enne omo jam nana jam krade na se twika se no me kan gwaze asemu udim se ne no omo som nana ma na ya akono adeza hemfie ayede iwie ba bedi no ho nkomo kakra yo ba no watena se ma me pacho bibia boko de ya pokosa pacho no bi one e de amaye na ne awoti asem na timi atene mo bi wo ho a yatimi de abo ye fra wo sei pacho e fra ma George mfu a me ma me ne wo ye fu na wo me no akosi ajamfu a no okay ma me jamfu de na etete wo free se Sompa Asem Mpe Nipa nya me be fa ye so abo me pacho me hawa mde ba ni se me papa ye film pesetia me papa film ana Wofa ase ba ko odona asase so wa wote wo honga me pacho wote ya wa wo kan no zate aha ndiye ne ye nyina ye nti me mma ye wa me pacho me film pesetia okay me papa Mami ene ne di nkomo yi asem ato no pa etomire bi na hu sade ye odi ana obi ji afiri nsema ya na ahomte pa ne senti no emse amane kasa kora wa fo kakra but obabubom na yetimate ne nkana ahade Sompa Asem Mpe Nipa de woni tu ya se unkono na good results abanti no to adwendwen ne guna ema vorum na ye nkoye ni moy me pacho mi film pesetia me papa film na wo film no na saase ewo ho no Wofa ase ba ko na edoso okay nti me papa film no ye frɛ no wompanifu anim sei me papa saase no ye hia okay waka kire ye se me papa je sika won ho no na wode asase na ma no nti abusu ya tena ase no mu ye se sa na tie dia emewo asase no so ana me papa ne dia ma ye mi enche nti no won to meno no won fa non soli asase ne so me papa abusua ne kan waje tum afa ye bono aye hwa won fili soda na meto minua mon kraso o mumla ne enko na asase no anya de ese kontoni obi fra asase ne so ene o mo baaye yesa fra no won panifu anim ese adenti na asase no yeso won fili so na chinchina waso won fili so wasra se wadua kube ewa asase ne so nti no meso wa mo ene me papa nua mo mpene na wonya ne ye enche meso wa ba akoka chense da bi asase ne nya ye maame asase eye mo obi no papa ene de ama no nti nya busua ejapade ene yaje abaye fie ti won fa nkura na asase ema no wakan kan bra ne stress wadua kube ewo so ti omuhyiai omusisa na tie dia onye ne ye enche na asase na etwagu me pa chwan okay onye ne ye enche no ye ne ye enche a woni enkura ne nchem
Papa, my son and him are papa, we are 10 years in it. As I seen so quadranto, no, I did this 15 years, and I mean, we say, a one. Ya ka fenanum ti anese ni ba e di gala e friend na agin o di gala wo so na me kwa me se bla ni me nua ketuan na me se bla asasi ya ka ho asem a we so ye ne ye me enche wo de waton wa kube na wa amame na afa mi sa te awo ton ama galafuo bi a enne wo banso na edi gala wakache say didida animu na enennam nti ni so waton asase na kobema minimi nua mu bi wonton ade afa osim papa aton ama de eye dan na afa de wuton awo ba mi ebi na asase no wodia wanimi nua ni yi so no pamo ye say yenko beebi epe bia yemfa nko timi so mini bi mi nua ketuan ena ba no sister me antenase ma won tena pese te ase ma won chire wa bela papa sa ase da ho na obi fa nti ni sa na te de abela na me fa wo mla na mu beka bi amaye mo de mo ka ebem na mo de ya de amaye nti ni e baaye masas na how many prod e pa chew eye kanso na kasa ni nyamo nso 7 acres me pa chew an na uni make ba ku bia de papa me pa chew me de asase no kula no me nkoso na me nkoso na de tie ni se mi sister panyin ba ku ofie papa wo faase ni ofie no be ka kire me se adwoa me bra ko nto ni se Mr. Ada aton na asase ama no ena me ka se sa Mr. Ada ni nko be ya bulo o ya chiwe ofie waton na asase nso a minimi nuamo Mr. Ada be ya me papa no anti yes ni pina nkomo ni me pa twe asase am ni nuamo yanso da bibia ya de bedidie no eno so me papa asa aton asase no ti me ko busa me papa no was adwoa me pa twa that time no what ase okay eno was adwoa me nton na samaton asase na enka pran nie asase no o papa de ma na pran da so wonton ko de be ma no kwabra Anthony wonton ye nti menye nam de me mfansie na da bibia no se mihia na ko Anthony ka se wano akwasi mo bi na ton asase amana me fa pipen ene be me dance nti me de to me sister na ni me sister me papa so wonton asase ni na emom de ode ma na ya me enche no wonti me nye ti se be ya ono nso oba fie komba di ni nti no se ne wo fa ase ni no so no ani di mani bi ni enya se waton o kan ya ni me sister ni nso akoma to ne yem no nso ka se wo fa aka sa ade a ene enu anu no ti me pam cho de minimum fa asase no enu o papa wo say me pa cho ya 5 mema ye say mema 4 na o papa ti ase na momo wo he a o wa asase sie ni mo ja to so bi na eno so papa no kula ni say me papa na nkasa de me na me ne tena aye we ya wodi achi me papa wo no to asu anyukwa me ni so hu ena wo nkawe nso baako ena wo adumasa mienu nti minimi nuamo mpanifo ne de ene ye papa na atena nso eduru ba bi no mu ne ko mu kulum ena me ka mpese tia wo no mete wo no ma na kom dem na minuam be fa me ko nkran sei me nkotena wo no na me nya adwuma ena me no mote wo no ma me baaye ata me baaye no na asase no akodi bla ne ho no ewi okay aha Sompa Asem Mpe Nipa nsem na tumne bi a ahomete nanso ye beye ne dai odifo sama ofia ha ose ye ne odifo nyame difo twetwe nkomo na ye be sa aba na asem ne so na ya hwese obo ade ye be fa ye so na ode mwa kese ama baba ya tumne bi ya ne mu yawo mu asebita frache mu ofa no msi munidi na munim se nyamo de ambo nso woni ho nintino na mo set agenda ya na nyefe unuanom ene o mo nkasa o ma chewo so mo petu bi ma mo petri bi ma na aye fe nipa bonefo nti o nkai ya ne ye ka ho asem no o nkai se ne wo fatia so mani didi
enti ne woni ho ma ne nuanom so adidi da bi oni sa anka ye no tifo samu atrase we enti no se ya abra menhia ahemboboa no ha Jaba family house unya ba beduru ha na afi wa hunu say yes honhom niema wo ho obi sisi obi bo wapo obi ji wade afiri wonsam sa no a wode akwanche ne gu fom na hanki fita ne to ho sa no a wo dan se bo anka ato ano afere se ma me be fe wade no mabre enti odifo atena se yenkohwe ne ekoso odifo akati odifo mbacho bibia boko de bibia boko fa edo ba de ase enenso ayede o jakoko na so da wayede o sa kwa mi sesiam otu chain silver good sesiam no omo shirt ne so ano hye sesiam no omo pa o timi se ufra America e ba no sesiam no omo eni esi omo no mom na Wofa de mi fugu gre o mpe di body na ekoso wa Wofa menhia ahembobo na Jaba family house dia dance ne na ekoso ankasa dance ya ekoso no me say maami bia na no wo mo so ano se pagya no de ne share kem Wofa ani ye de ne begya no gu menhia ahembobo na Jaba family house duro okra na obrempom mo suru no mi se maami beko Wofa ye de ensa to no so ye kire ndi wo mo konkoye no ene maami no enura ono asori anante pampampa aba oba de no ho be kire wo mo sa atom mo hu no na no mo enura so obetu bi chese na ye adansie akese Wofa obi so obi agene sika wose bia bi ope bi on fa nko ena obeduru jakoko na enu menhia ahembobo na Jaba family house ena wotua sika no obetua Wofa no obi pevesa okọ na refuse no okọ na refuse no obeduru jakoko na enu ahembobo ano menhia oba ene wakwa kwaje visa naba maami bi ne ba o makọ embassy 3 times American embassy ade aye fallen o makọ 3 times o kwa na abo mato o kwa na aba obepie jakoko na enu ene ye de ama wo Wofa ge bi asisi boy bi ache afi wo se boy ni nim dress boy no so na ahwe no free ni nkura brema bepem sa me na ko suku ahodo nyina awi wo wie ya wo se boy ni nim dress nti ompe no oni ogire Wofa obeduru jakoko na enu ene woni na wo mienu obetna ho Wofa obi kokko kasi afiri ni nsem wo manso okokan ya wo se ba bia ope bia onfa nko no si afuom ho so adwuma odibedi no ne kasa abaso bibi wo no ho so che no enti se okwa a wo bem ya bo no obeduru jakoko na enu ene wode na de ama no wode be ma no obi age obi asase kase e wo sunwane wagye afiri ni nsem woni ni parents bibi wo no asase na beduru fie wode ni sika age maami no so ni kamafo bia obeduru jakoko na nim wo menhia ahembobo na ne nsa aka na ade Wofa wobesu wonyinsan na asai wonyinsan na asai wonyinsan obohu se oda pe na obi ni na beda na asai wonyinsan 5 times ni nyina asai obeduru jakoko na nim no ende wanyem awo boy bi se ni maami ka kire ne se oba na wakofa no woni ni nyai no wo se maami ade enti na me ni nyai wo se oba wo mi sunsun ni sunsun hia me hu na nim se ya na me ye ma hye me eti se oba no kore jakoko che maame no eti no na oba ne ba oba boy ne ho pan na maame no so na eye boy no on pese obekon akọ nanim eti ahwa na wo mo se mo bewo ame ahwe na maame ne de ne magu akwa mo sunsun eti boy no se afede ne nyuma nyina se ya na ese ne nyuma nyina afi na obepie mo manhia ahembobo na Jaba family house jakoko na ende maame ne da wo sesi ya no waka na numu asem Wofa maame bi wo bo ho heye bo ho no wo bo ho heye odi bo ho heye bo ho heye wawo ne ba ne ye ba akope wo ayi oba akola no kofa be ma woni ne be ma no ewale ye na wotwe mienu pe 2 weeks na awale ye ne gu ye ene be ma no ko Canada maame ne di akola na nante ba bia se wo no ha na eye to be pie mo jakoko na nim no ena me kira ne de won konkoye maame ne bai odi su odi fo me bai wo wale ne sese na maame nya abotere opia na mo se ade na di aso na me kira ne de won konkoye on se Wofa sunsun bia so wona chiwade eti me kira maame na chiwade no mo konkoye afi de na ne su na te afi o ka kira akran se akwankere we de ye ntimi nye ena akran se we ya akwankere we ade we metima akwakoto akwa na me se kokoye Wofa me kire ne baabi o mon konkoye nka maame ni kohunu na me ka kire nso o kwa woni ne dan fofo nko nye sa de obekwa kohunu wo mpe ampa okokoye ade ne wiye no ade akyenye ne nsa afiri soro begu maame ne na ase ende okọ akola no ayiye ne duru ho na be ma ne ti se maame na wuntu oba na se ayiye ne oba ya no ma sa be kan abomu ene o ma wale awo Canada akola wa wutu yes Wofa but if you are ni patrimo osumo
So wa wo ye obana sa de ne nam. Ofa say obi bo no nyum say bayi ni momani. De ono ni tifie no ono na eye wo. Ono on fa onko ba bia ho beto wo. Ana ne to ada ho. Yes. Eti jakokọ ne de obepie mu wo menhia ahembobo na Jaba family house ofa. Eho de yenke asem uduru a me no 101. De won bia mabie so a kire na me wi ama de niam agu akwam. Eho no wo beduru manimu a de problem na de bai no sa amfa nko. Woto ne ayento obi sisiu sunsum no beda chese edie na beduru jakokọ na yale ade wato form etwere akola bi wo twes ni ma me so wo no be 15 years ni etwere nko a obeduru jakokọ na mi twere na firi nso ebeko wo bi firi yaji wo bai wo se wada na sunsum ni na beda chese atoa so sa ni bibia se wo ye bibia enye yi ofa be pie jakokọ na ni mo menhia ahembobo ano enani nyina afiri ho ofa wo be se wo chese wono nko ade ni ma me ma ewuo na ate asimu no wo nko ade wo ye bibia enye yi se de be si wo fa no dane ne ma no ofa enne wo pie jakokọ na nu ade na dane ewuo no efa na wo no adane ba bia na wo ma wo hyehyɛ tum no yeso ya dane ato ba bia da ofa odihye bia yera wo nti ase wo be pie jakokọ na nu a wo mu nie ebi bebre wo de ba wo be pie jakokọ na nu kyerɛ ndo mko ye na akola na ba vie so we na mo se wo ayira na mo kan wo be pie jakokọ na nu a eno ane na taade ye hye no keke no de beba ba bia o hye bia tokro bia o hye bia be pie ofa wo be se me di hye bia wu yanti ase de pimpim adum ni adai obeja kokko na nima ebeka na ewum bi a kire wo eti no se wo mu am America yan ase say Trump wo ma wo mu ho hyehye wo mu a wo mu hia nkratai na wa frɛ number no na se wo di hye bi wo amena be gyina mama no wa be hye ja kokko no nyame bo akena nyambo ampa ya akena anoma kora ntwam wo wiem akena man hye ahembo na Jaba family house nyame be ye nyame ame ya na ko a wo fa kyerɛ yam bo akokɔ de ko na me akasa mto wo bi se kyerɛ nko a enye kyerɛ nko a na watwemu ni nyina ti se Sunday na enka ho ampa ya dwa akwankyerɛ dwa metenase a na duro bi aka dem before yenya asɔle nso yenya asɔle wo fa da bi oba cancel cancel papa ne de akwankyerɛ ma eno na ma me hu ye hu no se asɔle nka ho nti wo ba me wo adaje am na wo tenase ne ma kyerɛ wo sunsum mu ade a ba ye tumi na edi wachi no kodu na yedi ato abrabo so kodu na yedi ato awale yeso no ama awale no waye nkobesie kodu na edawo so a nko ade oye bibi enye yie wa bi yesuku wunya adwuma anye no kodu na yedi ato so okwa embeja na refisu sa kodu na bibi afiri wo so ama adanse atiase adanse akese jakokɔ na num adanse no so wa ba bedibi ofa number no ye 0246 71 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 o family ababi doctor na make say we from America ba sister yes he say husband so ababi PM yes okay omu ni nyina from America ba e wo say wo ni fie wo kumasi asokore ma na ko fie a wasi ho say yes school na ko ye emfaso aba na ne husband so ababi PM a eja omu kumasi asokore ma po weekend e ba so be kwa na wo de medu achi weekends na ko boga fo nkan mu dia na mu ko pemi ne lekuno nana yese wo mo hwe denden no fa wo mo hwe se wo mo ba no ni aba ma so jakokɔ no so aso ba di fo ni aba no penasem yes so tenase bia yes sister ku free sister ku ne ho kan if you say yes wono ankasa no on say adesua obeko school a bedru sa level no na form anya Ghana so America na wo ye doctor wow onya nurse wo ye doctor medical doctor enti me kwa ko cheche me yale ma chere yes but before me chia ba bia wo bia na okunu ke ya wo firi on so am madam fubi enso eno ansan ya na wadi mechimi yeko okay eni eni kan kwa asema kodi vuvu yo na mantro se eno ntina amachi de wasi di kama mini wo chi hallelujah wa yanka asem nche nipa ma nipa ntiase se no kure ni wote wono aso odena ade ye wa obi mfa ho ene to de bo ho nso a se waso ye dena bo mpa ya nyame mfiu efize na wonim pefe se nyama we beba na oyi na difo na wo anya difo papa na ya na wusum enti mesro so akoba bi na amwowa
enye so akọ ba bi asiu tin odiifo so de fa no ye ne last born bra ne ho na be hwade ze enkrofo no enye wo no mo wachina okwa onya results bia good result bia maintenance na bamubu se wa bamubu nso ampana nso ade bia wo ban hu bia wudi agro beje ekoro chen ya de ekumu a fefefe eje efam ansa na eye fe no se ka se gold ni nie fa obefa atobo enso ise fagim and this what fagim ane ne wa bre ne se wo se wa bre nti wo ti atana ye se de opam onsa ya wo ye kwawo me ti wo ji wa hom ye nye nti ne se oto di for someone kan adan wa ko ba bi ye si bekum bia nti di for someone say fa adekitua we kotoa usi swa no bia akura nye yi wa bababu ne se ye wo kwankese bi a ekọ ha mu kwanketua bi ho nti mesrew entrase emmankrofo bi tutu niema bi nguwa som emfra wani enkansem bi nguwa som wa bra wankasa wuntu anamon na me deda bi ya me kase nipa se de nyamezi boye no se wankasa wonyindu ba bi ne wantimi antu anamon na obo apa difu samuel se bra ne ho na wusu anu na nhunu niema wanyini obra wo bo nyina esei we ya de eso bi ka che se ko ba bi da bi o mesrew entrase wate na wunim de nipa pa ye no wiase a ka obetutu mirika kora kekeke na mpanyimfo bi o manyi musika wie bibiti se MP4 ahemfo kase ya wotene ne nsa asase nie ho anwan nie chese woni haw wonu matimi atu anamo abodifu Samuel ho se yi katachi wo mu se manya misika manya bibia nka mni haw nanso mbehwede wo manim mpese me de misika sem beto amana mawuo ne wia apakam de me yamede wonu ko ebehwa modifu Samuel chen se nana mesrew edwabo we wo bekwa aya yesei wo befa ha yesei odifu na mo se na sem ba akopɛ se ohunu de wo anim a wo hia sene wo bia wo sika da ma no anim de wo nanim wo ka se asikafo ye de ka akopim woi efa ha ko woi se ne wonim bibi so odifu sama aka chen se ne nkwa kra nka obekɔ ada na wo mepenhwe wo ton niema ye nto wo se wo fa ha wo di sei wo nkoa wo nsɛmpi na nsɛ madamfo ba ko kyerɛ me ne papa na me wura ho wose ni papa ye dwuma kyeye babo na baso papa ne nsema yesi basa obi kwa wura office no adidi natam ipa nso nye hwe ye de niema bi ahye ni mu ama won pese babo na baso bodi enko ebeto na katuem no kwa wo mu se no niema bi wo ho a mesro bepehwe wate bro di fu sama won ka se osika wanya ni kukuru bra wo wose bra no won ka asem nkyere wo se baabi akọ no hoto baabi awokọ no hoto tom na obi ade ne pɛ ya ade na ne se nke wiase nye ya wo pɛ na wo de ya ade wabra yesimi nyampa aboda no ka se bible no ka za no ne nke ne nam wiase kwa me age bi e kan ni ofi no ham no mo ka se wo se om di enansia 6 days abaifo no ena ye nipa ho adwuma na wo nipa ba akwa di enansia ye ho adwuma wo be ye nipa enti brodifu Samuel ho ba no wo be sia no ho kwai na no ye otu kwan wo be handkerchief no wasa de bia ka ho wo so de handkerchief white ne ba wo twere okuru twere wo nto a wo bo wo twere wo di a ene niema niema kika ho a nanu baabi okoye no enime bia sa beka ho se dia ase twetia enti misra wo bra wo enya so de na oto aye nto wo kwa wade ane apam wo nko ada bia ye to niema guo ye de eduru se ye be wawa dani du ha ye be ka 2 weeks ya na bibia bebom na nko wo de asai bibia enkoyie wafo akwa bi utimi sa wo classmate we de na enkoyie nso sa ho ni nyina wote wo hwe da benda unsu wunyini na mpanyimfo se boode wotu sa what is your friend kokwa na esi ni prokwa mu enti wunia enwa adwi se nyame ama 80 years enti wo 40 wo 50 enti aka 30 na aka no eye brekase me na me ka kiro na wo se abebi bewu ana eso eye yate ase wanya 70 wa baso we de be ye dey a confirm ye emaye yi ne nkura twifie dodom fie kro bugusu wuntimi num bi he wo ba bi kwa na atwe ama wa ena wo se wanya sika nti wugina so a obemi ayesa kokono enya adwuma wani kwa hwe ade ehunu ni yie ensem bebere nti bible se ka abofo wo mna ntibirem sabre ya no odifu Samuel se wasi so bra ne besi woni ema kwai wo ye hia ni eno garden manwa nwe ansa na okotwa mpampura beje ho sabre o ma wie sabre wasi so odifu Samuel se ahembobo no ejaba family house aye kumasi mfimfi bra na behwe wo hyebirem wate na danse ahemfo ne ampifuo die no wo fata nanso obi na agi a chebuom me na meka jona ba efo ni ma de yema himede ma no uzi no wo mu hu abufu ni sese nyame si besi fie miensa be dokokofu ne tutu kwan a
na wagye egu sunsum okay na nka me de nka me penso mu yi a ye omumisi efie no na nka yenya bi nhai wo de wa wo hye bere na wagye ene wo hye nka wo si ananka wasa de ha nka me pe wonsi wono so ma wonsi na che so mo bra ono so ma wo mo no difu samuel se wo ba wo be ponzo wo hu wo wade bi ese wo dia ba na wa wo be ka wasi fira watamfo ani okay fira watamfo ani no pe wo hu odi wo fa number na tudwa biem na watamfo ani na dia ba na ehutu ai se obi gigiwa e wo bibi kura wa friend kanisim okay anu anu no fa abia na obetima kanisim no se de ahimbobo ane de ja na so ja kokon 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumase menhia ahembobo ano ejaba family house china nyame ya adoma jagoko no aso ono fa ketu e bi kan na de badi mmere ni ti bia ba nanu papa bi a wo fi aja o frɛ me ne nsɛm wo bu sasɛ mpatwɔ na me de mɛhyɛ kakra ne sɛ obi wɔ no wɔ ba bia me so ayɛ me bu sasɛ mpatwɔ me kɔ yɛ ɔmo hɔ yɛ wo ka saa de a me mini adanse bia wo gidi a wo de kɔ no ɛna bua because papa so afɔ ba bi bebre na ne nyinaa ne sɛ wo yɛ adwuma wa nkran wo yɛ ban mpanifo bi pa na adwuma wo yɛ na ano wɔden ɛna bibi nti yɛ wo no one ya transfer no ɛde na free nkade ne kokro ketu abim okay no susu sɛ enkana ofiri na wo kɔ no de on de na wie ya no na me recommend ne ma odi for some okay di for some hwem no ka chen sɛ nyankopɔn na yiwa sɛ ɛsɛ oba nhiram because baby awo kɔ no ho na nhira wo okay enne nipa ni di adanse sɛ okɔ ho no na hoto ne na ho fama enne ne portrait farmer wo ye the way ya eno ma si kɔ so odi for some no on tiase wo sɛ akwankyerɛ ketu na wo sɛ baby okokɔ ye no akwankyerɛ de ma na edwan nyina wom na mse dabi mo ba na ye ka kyerɛ mu a dwumadie no asu bia ne nei sɛ ade ayira akwara de no wo kan mimidi ho adanse abusuafo ne tia wo kyerɛ wo mo fa akora na tale a opepa fa ne go di for some e wan bobo ano enya bibia eya dom ene nya wo se enkraman dompa enkraman 20 man we no wono de bre na sima obewe so ati ase enu nti maame na ode ne ba ko sire mu no wo se akora ne mfa ne nko wo se chinchina me kruza me mfa ne mra wo se akora no de ne ba ko ne mo medu okay ampa eti de pese ya kanya ne se enya yira kwan okay ayen bobo ano manhia ko hu odi for somewhere kwa e tietie ntra ho na sabi nipa bi emekun na wayi so ase nye basa na wabrabo ababo nyina no ene sabi ohun se ewiase no enoma bi aye ya akono entra mo bi mekun eti enko odi for somewhere na number 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 ofa yo kumase menhia ahembobo an ejaba family house obi wo ba ka se ebia echena nkwa dede na otwumu ni akwasi adankwa ene echena nyame ya adom akokọ de ko jakokọ no beso di for someone out in ya me nu ya ba no sa achia de akuya ya obi ya doctor akuya nyame nhira na onye okese di for someone out in nkan lawyer okay okay nyame nhira o munyina odi for someone out in nkan one ke jamra no omuso de omo de ababa betwumuko enne ensem bebre wo fie ha ensem wo fie ha papa so papa ka che no fa se dodidiu afedi papa nyan ba bi ko fa se ne dia enwo ensem no aye boburuja etima mi se no unu nuanom nyina na atena se adwene ho ena moje made na wonko anaja una anim ho ndi no utu anamo me pa chom ni mi nuamu nyina na atena se adwene ho se ye beje ade okay
na nkayefo we me pa chew ba ko ba enra okay na asem na ma kan ntonso odi obi ne maton no so wo ko we nti me ne ketua inkwa na ye wo ahase a woni zo na ayepanyina na me pa chew mpanifo mema mienu na me metoso miensa okay na mienu nso di mechi na na mema medi wani mama na anya fi ka mema di mudi ade ani ma na ye hunu se ani braba na yo padi na ndi okay producer we momra na ye hunu motu na mo be na afa ho ne yankonko ye nim sisi a ye nso so na bibia enkotote emfa emaye ade na maye akwaduru hwehwemu ne kire se na ye nyina ntimi enkonko ye nim pa ko akoye nim a enkwanta bisa Isaac na etu ho na mo ndi no enkwanta bibia boko tabara dum bibia boko ye do bo ade ase ma mi case ya na mo be na otu afa ho yo Wofa Lumba ma fa akwanyas na menchia ye sofo bishop Frimpong okay e binka minu ama kwa audio ne na amam okay sene de bia mekano no eye velu hima velu ha oton fufuo no ha won so enchia no bi enko emana na richipi ajama su sofo kwa atin junction wana enwe mkwan bibia we bia weekends wana ya opai no papa hone you can bia metana na mi no tese ya ochia no wati pa sabe o tu kwa otwa ni ye sabe wane man krambo eti ho amo okay yo ofa ene kure se sene Asem Mpe Nipa da bia yedi adwumadie no so bi de asam ebedan ye sa ya na ye mpese yede aso ba ko ebetie ensem no ti ye bomodin se yebetu ho anamon na yahwe kwampa fa so yede asundue ebeba ampa meboanan ekọ kulonum eye pasatia na mi koduru asase no eso na mmira me na masase ni mu ano yehu se ampa emme edada bi sim na emom kubi pa ne ade ewo asase no eso na yenam emme kubi ni mu ana yehu se ana eti se machine bi eye adwuma wo asase no ano na chamfan galamse for di omdwuma bi ewo okay nti yebwana se yebehwehwe nsase na no na omo a edi dwuma no ye bi akasa in fact minya obi ni etwetwe nkomo abibi nti mintimi emoni deni okay na ono na no asem ne se pa omo te se papa no kura aton asase no ama man bi okay aton asase no 4 billion ene de man no na man no so ka so be man no 3 billion okay na man no efa akire no waka aso wanyi sika no the man no fa akire se wo ye enquires okay na wo hwese asase na auto no ho edu problem bi anu because we see we di count on asase bi a onya asem e wo ho penti wo to asase a wo ye careful pa enti e hol no wo ka chem se ampa ono no enhwemu a wo ye e kire se asase no enye man na wo to asase ne dia e ye Mr. Anthony no Abna Anthony nya ne dia nemu e ye ono ne wofa e na asase no e ye ne dia okay na e bibi nti no papa ndi man se nka ono no oni di so sebe ya odidi obedi ama no bi edi na papa no edua emme no wie no hu se papa no awudi a eni obefa kwan bia so nanka asase no waje afi ne ma no ensem nti wono kote sa ensem wo nyina achi no na se on fi so oto asase no a ede ensem bebre nti waye asase no ne pakura se asase no so wona kula ento nemum womo wo no mo se obi so aba asase no so a emse wonnam so a papa ne na ka ho asem asada no papa no ba enso wo so a on de okoso a wodi galamse America say yo fasie ye ka so ono ni dizu ani ono ne ba e wo so a si a wodi gala wo so a me ka say wodi gala no e wo so nti enu akiri no na wo mo kire papa bi a ono so woni papa ya ye kana asem ya wo wi e bo hye so woni nim asem no emu pa nti me sa bo anan e ko hwe sa papa no na papa ne nkasa yi mu no o se ye no kure asase ne de wono ne papa ya wo wi kure papa yi no obi aba so ka chen se asase ne de ye nkure papa asase da wo se nkure papa asase na se ne papa yi ka se ne wo fo ya to asase na man no de se otu ataku se otu asempoa no ne de oni mu asem na wo de oni se asase ne de ye nkure papa asase a wo de man wo fo asase ono didi na o mane ebini ase me ko ye no de ekosi ho na anwumle no papa no me ko no fie no na ka me pene akasa eye ofasi a asase akodi ni nsem no ne ba ka chem se ye papa wada ne yire ka chem se papa no apie ekọ baabi mu ampa ekọ ba ne papa no
eni ho nti papa na de ho na de manya ne papa no ankasa ne ba ne maame adwena ankope nti me ba ene anwumle ye ba studio no me try say me frɛ papa no maame ne hunu botaye nti awo ho maame ne hunu because abra papa akwane ka kyem say ne papa no adane maame say oni nti mampase me ka say na kyerɛ maame ne kura because no pase me ka kyerɛ no akwane ka say no ko be ka say ne obi kura ofie ye nko nti maame ka kyerɛ maame no etomire bia ma obi hunu ba bia ofiri ba nti anwumle no me ba studio no me try say me frɛ papa no wotani American Pato Matias tumire bi a chiro bi ba bia ofira odi ahopopo ye ne yesese wo ye Matias ndi next time no amene hunu nkomo ade nam na amfra Matias ma mi gam ne obi kan ba wanti ni ndi no kasa me ni obi anu okodi kunu fie obeyi na ma nti ama me ne nyi bibi aka Pato Matias wa friend wanya nti me frɛ papa no enya no na me ne twetwe nkomo kakra anime ya nti yentie ensa papa no na o ka chezo be friend na ba no ani o ka te me kura ne tutu nkomo no a okate me friend wa nti kakra oka nti Pastor Tusta dom me hoye pastor down ma ye be me osun kwanta bisa say ye be me osun kwanta bisa say pastor ye be me osun kwanta bisa pastor me kuma siso amen But me no Sompa TV Sompa FM. Yes, no Sompa TV Sompa FM kuma to ame. But no any me boko. Eye Wofa Emma. Wofa wode asase ma o ye eme kubefu no. Mobi Wofa Mobi ne ma. Ede assembly abedan se eye atase a papa edi ma wo se nkaduame e wa atase no so o ku enimu no o wu se eme no ebi kura emowa nti wudua kube e wo atase no eso afi eme no kube no wudua no ka se wotia enyina atia wo mu bi e ba do se o ka se enyina wotia mu bi edi ayo mu so hu eye ampa kubi no enyini woteso aba eton o ma omo efi afi omo se ne san tie de ne omo papa sase omo e kan wa tom na omo dia o kan o se omo so kan se o pa ton asase no edi amawo na yen so no yen chia ya so enti asem e ba kofo the basa na say e ba won na e pentri mu ai wo mu na me say me friend mabuza say the enkwa ne ka no e tisa mpo a e mu nche mu mba taw ene say yes e di be ni o fa lu yanchi o ye ni chi patai ba je u che de ta ba de ni chu kai o ni o fa o ni anu mu na bu alu ka oni ni aba ni e da ko na susu ke ablaba obo ni nko yi e fi ya chiri na ade no mu ono e de fiemu ya so ogoto chiri e fiemu ya kam so chiri se me de mane se won tram na ga no ofa no ese ma ke tine wa pi ma ke tine wa pi Enkwata emza story nuti wa ma yenjiremu ni ye na say ne voice no ye hu so wakasa de na oka ye ma yenjiremu ne yankonko ye ne de na oka bo no tofa na e pato de oka ne say asase ne de say ye ne ofa no age ne hoska na mibusa ne say sika say e na oje ya untimi enka sika oje no papa no papa ne eje ye no oka say papa na age sika e won wo de afikwa de wo wi kura de wo say asem no ye enkulai pe bia no omo emfanko na manya papa no fa se ba kun so so obekasa ti betimi afre no na ono so wonchemu bia na ode amai enti ko frɛ no na sisi a yento aso na nkomonye de panyimpa bibia bɔkɔ ya frɛ say Pacho Femi Emmanuel imahwɛ mic ni na ekasa kasema ye Pacho Femi Emmanuel odi ya ne papa ya ye kana asem Pacho mpa papa no o papa no Pacho ai ensa asem de na anim fa ho Pacho kakra mi fa asase no ye number party ase no na ye kon ho no okay nti sata no de ko ni fie bi ho no
bɛɛkyi no mfie nkɔɔ biom ɛnti na bia na ɔyɛ ntimu akra yɛ sɛ watɔn ne fie no ɛnde ɔka kyerɛ me maame koraa nti kirikiri na ɔne maame wɔ no nti maame busaa no asase no ho asɛm maame de onim sɛ wɔde asase no due to saa ne case wei ni to asase no ayɛ dɛ ama na wɔfa ase no yɛ dɛ ɛyɛ so ayi nti de bia ɔka kyerɛ maame sɛ asase no de na wɔfa ase no didi so bi kɛkɛ ɔdɔ no wɔdidi so bi kɛkɛ ɛnyɛ sɛ watɔn ayɛ dɛ ama no ɛdɛ agya obi kan abusuani so didi so di agya nso asase no nkɔyɛ ne hwɛdeɛ ne ɛwɔ fie saa enti ne nansɛ didi di ma akyɛ ɛba so so odi ma me hello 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 ọba pa ma adwo ya keto na me ne ka sei hello daddy ya tell na the papa paja wan ya keto ya mbajo bibi aboko de Wofa Lumba Sompa TV Sompa Radio na ane metwetwe nkomo yi. Ibacho free. One Wofa Lumba Sompa TV Sompa Radio na etwetwe nkomo yi. Papa nkomo bi koso yase wofa na asase a ogya ho na ne wofa ase pese wofa. Yase wozu wo kakra kafa ho. Ibacho ani mpacho kwan da ho. Wofa ina ha kase. Okay. Enso ko no ma na 4 million. Okay. So the 4 million man na do so over it. Aba ni bi. Enso waka say what they are ama obi ye ne ense. Odi na chemen. Entiman nene sana what the man. Now when you are for time over so you on kana fa sentu. Entina msan na no wo ya asase e fen ko fi. Onu so de ne dia ne kana ho. Ema ni numan wa ewie ekuwie ya yakite ana ne manako no me ko kai na ke tell I na ne man ba e ke no mo sa ko no ka ten kwan se o mo nton akato ena nkwan se o mo nton no mo di ba busuafo no ene ko si se wodi akuzi ya enya yamien mama kan wa check we woko afere kube ya ba wo nu a wo ma o te o man ko ni eda ni ko afu na mu se oho no ye digala no ana na mpam peken ka ajwa ko ntoni wo ti o di ba enti mo sheka ena nkwa no eyi echi na mista ko hu se wo mu se digala no ena wo mu sa eba ya wo me de ba ani se wan sama no yes o chiri ma sa si ye nkura yi dia nkura ni dia di papa no fa ase no kwase abuo no obu omo o me mi ma sa se no hu ya no wati dan ena me de ba chi dom ni na wo de ni ba chi dom ni na chi dom de wo ya ya wo chi ni se uni ane dia adenti office adenti wo de wo se ni chi de wo se office na de na me na na agra do ti ya fune kan wo chi kana subati what the force na ya de na shi da ko ha ta wo de to be di ba sama na ni ba dranti ya ke to ma bun to yam unianu mi wi o mo de ya na nso so do case aba na ya hu ya be so hu se bi o di ase ani eno ano me de so wuni mu akwan sa ya na mani je ho eni nya ko pon ni agada o ni fa ni ko ba bi ya nyame nhyira o me de me hunu obi onim na kwan sa ya mepe nyame nhyira se wonso so atima be support obi anka wayi ne ho afrim go se mfa ne ho maya de se wonso so matima be support amane ma akotote de amaye ndi e be ka che papa no ba bi obi a nkomo no yetie se de yedi na emu da hoba na enema ntimi nko emaye nyina monka mo akoma ntomo yam ento se onyunu be kwa akoto no na anidaso aba dank natural health dank se men kan chosefa wo yade nyina be dan no nhwe ma ne ma enkoto timfama Dr. Danki waye doctor adwuma 14 good years ena oko doctoring school no 20 years muni ese papa Dr. Mpe Nipa wonim de no de bibiduro kroje na sayade the Dr. Danki se men kan ze fa number na checho yade mu na oma woduro number no 0244 017 556 0244 017
0556 ufre Dr. Danka obeje oso adusa heba mixture adusa obo adwuma papa adusa heba mixture no eye adwuma na adusa heba capsules no ebo adwuma pa o kan do we mi enu boma ebo anam eyi koku eyi ayamutim efiri ho ma me adusa wotene so a na masole abibiduro kasa a wote no no nso kasa abibiduro ani nnua etenenka ma me adusa se bre no wonhwe onya no nko ampu nya no mixture no nko wa yaresabia nso so a oje ayafo hwe o mo munya ahoto the number no 0557009825 0557009825 kitima se men kancho se tumidika bra na kache abua kwa na obutu kitima owunluru se kitima se ye hunhum de on de nya no no hwe odada bre wasa na eko kitima se ye honamu so eno nso wasa enema papa ne dance no nti kitima se tumidika bra na kache abua kwa ofa number na frɛ no wonhwe yade na aka wa hye dem obehwe 0246914717 0246914717 ofrɛ na obejo so na niema akotote ede amount KKB Herbal Center KKB Herbal Center Dr. we ebasuro kudi a ote ho peme akora ketua wotu stroke asesa no mehunu bi da Dr. yi wa yesuru ha sa ada ho sa young boys ano enduro wo stroke ho no yembehyo ene yale hudu pia eka ho asichire yade no mujamoro so no okohunu Dr. KKB obeboa wo ne number no ene gu afidie no so fe 0557 3460880 ufre Doctor oje wo so na niema akotote ede amount win big we Sompa lucky boss no pacho onsu twa bi na dibi ha wo dale *426*6# na wasende ukakranka kra sa so number ne fa sika wo de bemma wo no wo yembe hye wo betima dane fie nti bacho fa anwojim na mmoa so onim ye nko ade a fa anwojim na mmoa ha na tabita clinic se men control se wusi sokoban kwan so also frɛ ba bi Cindy's Junction unya duru ho no mo clinic ne wo kumase ya omo wo ho sunyan omo obi wo takorade omo obi wo ho takwan so omo obi wo ho tabita se yade bi etete wo no fa bedan no wonye wo omo a na niam ankotote mfama awurade fo omo so ye ntibra wo number ne 0202 347 647 0202 347 647 ufrom mbejos na niam akotote dia ma paso for some nkanjo say yensan wa badwa so abubo bi ansan wa kwa kodidi aduane be ye ode eya abubo bi so ani je ba nso so apaso no nkofo atu agu so pa mo bo adwuma di paso for se fa number no pedodo atu a ombebo wo number ne 0533 770 490 0533 770 ofro mo mbejo so na niam akotote dia ma piase le ko piase le ko eno so yen sapapa abedwa so a de yi pa na ni ye koroji nti nkofo pepa omotu aguso ankoto bi ntema ye kakro bi ba sport ne bi ni obeko etimpesem ka cho se ko na enema enkotote emfa emma enese mo jejimi amejiji mo na enema enkotote emfa emma mo patro number ne 0270 258 138 the patro from na niema enkotote emfa emma kwaku asem no ahomete o o eno ano nkomo ya no madie mine no yanya ntese man pese wo ton asase no aye koye kra no kwantabusa bi dadanse a iska kra wo no open no yede unyaye ka waye de waton asase no dada okay ana ne ba no so ye adwuma num ya me no yede me no mo kase ti ne ba no omfi asase no so no me yanka asase no asem wie ansana se bia bibi wo echira yenyine hu ni way forward asase ye ka wanse na wodi machine si so a wudi ne galet galam cd ana mana kasa so obo no sa asase no ne betwe wo pa obo no ma bontoyem ohunu ntokwa kwa awrade nkubi ma bontoyem ejidi se branti wa kasari na de me pese me kanya ne se abo bia bewu a opre na kwa bia sebe owo bia oku no bewe abo bia onchi bibia o wi ase tira wanu a na owo bi kumpamri pamre no ko twitwae no di sija so na abo bi ne pamre no na yi ne poison ne sane me wanyi okay
no twitwa si ja so no wiye no wato ana na mfe awo no na ye ma wo no okay abegina na bosi kai madia wo na wo wo die ademba ko agu omse bogum na emaye ampa no di fi biase group maybe one mo ya na se obi ya de bia na o kan se ya o che fidie nsu a na o kan se nipa bi nti wase fe baby asem ni free ba maami e fe na me ka se bi ko be defend the bema okay maami so no crowd bi e de sa ya de a oye yo nipa bi abusu ma kwagusa o ya bo nipa bi ba wi ase se o metiti nipa ana no alas no wan wi oni na sefo ni manyina ba e basa yeah the one wi ase nipa ni abre pa ti asem bi a wo ka se wo tie interview na wo so mo papa no sabe wa mo bra na we bibi mi tie recording when you say wo papa no ba wu ana sabe wo susu se wa mo brandi na sabe obi na oto na kokko be de kwade na papa no according to the muti oto ni fie enti no saa no no anya adwe bi se na saa de te dia meka se na saa so to ma me okay oto ma e verba na se de da so ye ntu be ka papa ni wuachi ma meka saa se mu ni pa bia ofi se obi awu etu wo fa na kira de no be very careful pa papa no ni futufu a baby na de pesa meka se be se na no wa ku se bi se no kedi kwa se ka akwa na edu fashion na court ni ba bia o se nyame adom garam se ni ade kora e die ti de se sa ye koso ye kan wasam garam se wo akole ya wakotena so na wo di garam se asase no wo ye ade obi apase me papa dia ka wo twa ho but we de ade de kum kwasia nti ye tie ye kan obi be kase ibi asere ye ne ye ka asem kire onyansam na wanti ase a ye nkrokro wanti ase a ye nkrokro ye pese me ka kire papa no se fense kontoni aja kontoni wadar ma ye ba ho ukwa o ma o yire ne o ma no asesa ye so wo ba bia no nsa ana o yire so se wadaw so aye dan yo wa kuma me ka sembi ye woni pa bi wa obetima tonfie nsa ase aye no na ne botomo ayedu eti ni pa bi to mo atwo mo sikasam so edu ka bibia acha na wonte mo se futu na me ka se ni pa bi si bone kwa so a opa ye ne se den o dieda e chi se bibia to na ye ke papa wo bewu akọ na unjima o eti aja no se ye ka kire no pa just come so hin wo e pa so assembly man bani wo e no ma bi sei e na ya na e do mu sisi no so ta se de bi ba bi wo hono mo a me kan sa de ma hu bi penti hwe kro mo ye ti bi kan ya fo asem ba en ka sika nya asem because kaka o de botom na ke be si de so bia ye de na si akonya so ye wo hin wo frɛ wo a wo se me ma e wo kro yi tete ne sa no mo de ni wo tete ne se yesi na na se wo frɛ sa no ma na fa enu ti na no bi ka ho eni kro mfo panifo bi ka ho ena duabo ye bra emra abrate no wote gara no wote ayi asase nso di gara ye ba ko wiase ye kana so so ontia e ye duabo ko asase na mo dia mo bodu ye ba ka ho asase na mo dia na mo so mo mani nya den mo nya mo se obi aso anya ne de eti ba akofo sa no man ye pesa mo ma ko papa wa bobra wa jamo asase hwe koya no ofase ifa so eti we ne ade suade ni makasa me se me si dan na me nwa bi kasa ne cement one bag bi da ho na ya kekiti be fafra na me nkọ because the banyini a obekasa papa ne cement oba baje ene de wiase sikon papa no nka de crunch ne ba no bata kwara no so wote so no nsu anyansa se ade a me ye no se wo bi aba se ene papa de awu but wo se wo di kara because sika it want to say that ti na me ka se ade de kum kwasea so na wanya enkola wa mo ye
na de bia na me ka se drum bi a se wo ma ba ye 5 wa bo mo de ama mienu no se bo mo nya katakata eboa pa san ko fo ya de boa so wo ba na se nkora ni nyina ye mo se suku edrum bi a mebi nso pa fa baabi abewa nko suku sa nti na papa ni fo sa na mia ya no ne kaida yo ni pa bi a wo wo obusu ma na wo kai no na ka obusu bi ni mma bi a from ya de ya chacha bone ne mo ye be kenya sese ma chawo papa no bi nta gi ne kan kire no Sompa TV akwa kire so no kwa no se abufuo ti won hwe a me se nyansani minim se nyansafo okromo wo nkoko pre no se wo fa ne ma no asem se no mu ka o because papa eni mu dada because obi de atoso se ne de wafa maami wo de yaw na ekasa wo se me de be fa nko ba biam ne mo mo aba kra da bi di wo woni mi nyansa papa mi be biani fiadu ba gum be bu akasam se wo se ya betima ka cho ya hwa ma wu so ta se ti de pese kan nya ne se papa no tie ne a ana kromofo tie ne a omo ko papa no anumre ya ko kan je sa de a wo ye emfa kwan sabe na nso ana nso ono ne de okwaje ye we wo twa nkura intro ne sabe wo papa na ewu wo wafa na ewu ni wagya ma ne sabe predators a wo kura se ko ton ma ye kansa wo ton ma kwa na odidi na nkura di bia ye so le se abusua hana kata se abusua maza ma me ka se mcho wonnam wiase na obi onam abonten o fa wo ye wo ye a ono no abusua hana se abusua wo so wo ye mutoto ono de ba egia so abrasa se nya de dia kuba udua no so ni nkura kan se wo tia wo ba ma nkura bi na se ye waton a wo fa de ton ma wa ka ba kasa ipa fa ne kura nya dwuma wa ewiase ene de wiase si kono me se ye be koso ye be wu sa ye be wu de me meto ba de sa ye bi wo kura me nkoda mi tietie mu ade eku na me nko ko ye bi ona wo ko na ko nya accident wo wu nkwase ewu ye ye bi na se so ko ye nipa bi na owu ase oko because ye kasa chere wontie eti papa no mo se ni di no kura de me de ane go no ko aja kontoni wada roma na ye ka oba so oda na chi no o kasa chere no enne ma de bebre wo a omukun ma de o mo ye nye but obema ne ko asika ni botuma adunti wonim sa na dobre ne woda ho no wo ka bibia chese kwasi ana papera ade e ko so mesrawo jai because me no wo ma edu be kwa busua bi mu no na nipa no ma wu ko dada na mo nana no mo ma e na ebre unti ase da du be ko bi mi ni fie bi wo komu a emma egufi awon fefo enkura egufi o ma emma egufi o enyansafo nanso o mo nya junkies anya kwa eye nume eye cash ade a e wo fitete cash everywhere said that so we just Asem Mpe nkan so we just boni e bi be kan especially obi e wawu na japade en we wa dwen se wawu nti wo fa ma so wa hwe wa prapo enye kama wo bi ase okay wo be wako ba ma be pe ejeja no na daroma ko mo fo me se odi kuro wa ase so he o mo fra no ko bi so bi e no ko pro mra so ko mo kura no se bi wo yire ana wa asase enti gala na kura ni di no na je se panimfu asem a ye ka o gala ho omo do omo nte asase so nya odia enti mo pe kura bi fa no fa so police fo kura na e so mo bam na kura na kwasa ne no ma ni e ka ho asem na mo so mo nyire mo ho because asem anyira entwa e o wiase edumra bi a obi de kwase asem ba fa kwase hia no ni e nchi mu nyira nko ba bi si afre na wasensen so ta se me nka se ko fa sika ko obi na mo madumra bi a mema mi no mba masori a ebremu a na de sie ni a wuti ase ba ko da ba ko be ko na ye adai ese je ko akuri eje ho anwa na sase no na ne man so aba o na ide na asam ni ya chi mu nyina ko police station court ko na ko na fi ya ye hwehwemu na de bibia dai akwawie ye na kwa ensem bi wonfo ye te yi obi won nsem a ese so de ba wote ho no fo kwa ku yanko bla no na fi no o de ba dia ba se papa no o hwe bibi na wonya de wai no na sama de yemfa ogumda se ya minshira sama de yemfa ye ko computer so de ba sisi aye ba ba yemi fi bi wotwe ensasa appeal for no FDA agedwedi nkrato yi atum 20
21st clinic a sciatica expert sciatica no o nurse na wo to ase na fa wo sie mu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye dwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa biblim hano ebili baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa ya no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wetimi de ko ne mama de pa ko a womu gidi womu pa no sciatica and a stroke so the qua diabetes and hypertension near Deniade. Ghana have a beer or more for 0540 311 311 0540 311 311. That's a 21st clinic. One way sciatica expert. Hey, so we want you. No, none of you decide so quite but you. Kwaku, afraid I will recall. Then cut our cranny. I need my connection for the Kofosi Kedrin when you're telling them. Oh, I suppose group had diamonds. I couldn't wire for. Up a sale to Quanco Siandia. Express group do be called minded to say Canada, US, Australia, UK, any Germany. Say a tour and as a visit and so on. Express group do be called Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. More person to Quanco Jumanso, a bit me the work of Dubai, Qatar, and as a South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi as a labor runabout Accra so Amu Nation First Light, Tama Amu Community 18 Lashabi Girl Police Station. Promo Ahmad Shofo so 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Growing Sika Chebia promotion. 100,000 Ghana cedis cash is up for grabs this December. Dial star 426 *6 hash now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial star 426 *6 hash on all networks for 80,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Boya Sika Chebia promotion today. Dial star 426 *6 hash now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply. The NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, star 426 *6 hash is the code to live, and let's live this December. Shit, and you say a penny piace, I bet drama so. Piace, Piace to the frog crowd. I want a real call, Nafa, and you listen. But you bring a hammer, that's a good young one. It's your pushing in what tell a pampino. What kill you down, Cassa? What tell you say, well, you know, Piace and Sabi, that's a woman as well. Listen, I just don't go cry. Stop a pepe. Fiancé sa erina ewo ba budu bia yeton nsadeni ewo ho. Franco Dom Peace Ventures ewo boase. Fresana na se didi sui 0557 758431 and 0270258138. Piace. Shabby, Nabi, Shabby. Nansen, one too many by you if you do watch it. And Sasa appeal for me. FD Adjugadi Kratui Atum. Senior who served you for Ajatum dia, it meet you Trebi Maniama, a cototi, Eddie, and my own offer nipa nye bibini so ntimu osum nti sa woni ne ye dealings bia na wa mo wadwene mu ada ho meka ne se omoma omotimu ye omodema papa ne de adefedefe ne nyansa kwan bi the aporto wonu mutirim bra wo mo ko hu no na osese o meduedue kube kura mpo wo so na moma ne nya ya na minimu mienu ayedai ate ne ya chem ne yese to free so na afa wodi kube no so yedai ebebo mu on se dru akire
bibini black man oji ade no de afa enti ehwa no meka se we say menua ba ne menua ba me omo ne abusua na omo tu sa na mo no I say omo ma papa no kulu omo down dodo was bibini de wona na ya ade amesro eye wo de no ana wo ka asem bi na me de pa o se ma yen kan kire wo se wonye entam so dan se ekire no ye beka se ebia that time the kasa wo ye be kire ni akasa wonye ba wo ya wo sai wo de ade ne ya wo de age wa ade ne yen kasa o ni tiri mu oden e na wadua ku be no asase na ya wo de ya obi a obetena ho ama papa anasa wo maami ni mfifire ni ne bre ya wo de apreja pade ama no obetena se afodi unsa na so beka unsa show debri fam ama odasani bi age no wo no papa sama ne wo problem anasa no maami sama ne wo problem because ebasa wa ma won sense form aso de son ya konsuo because nipa na asase no ehu abakosem no wonim ho maache eno akohuhu bi amaadwo enti beka che menua mema mi se enya de sua de mfama wo next time bia no bibi sa won so nyina won naso asase wura de asase wura de wo ba be hwa so nya no yonko ni asase wura e wo mu sa hwa so ni na ebe abeye bia ma ama won so wanya bi de na so to da bia wo hwa na ni su ni ne bible no enkoya entempa no ano na waje na de afri ni nsam de amani pa foforo na me sa ka kire wo mu bie mu se omumu omani nya den abrantia ya wati wokentina nwane metira bobo minima de kronti a wotena ho ama wo bia ba beje ne nsam ade asama anyira ente eti wo mu ya gala already His Excellency John Dramani Mahama mampanya me ate ase se galamse no wa ma mesoso so wa ase num enti betimi de da famla kwan so se wo ya mo kopem lantie nka mo wanka mo ho mo kwose wo mo ne mo ka se ya mo police station enquire report anya sans offer mo kwa premla na sa chine bi mkoto asase ne so eya simple antietia ade bi wo ho na sa otena ho na agensem wo tira ho fo ho ebeda na okwaye ebia ne se mo atena na besi sabre so osi asase ne yomu de mo ka hwe na ofa ase ne se wono kra de na ofa na agena ho mi akwa akosi nchen na ono na eba be ye se wono ebe ye eni edema ada kire mo ni ha wo so de a eye momodia de ode na ade ne kwan bi so kran ko de benkum na agie eti mo no mo betwi fam so de a asem aye wache mo dogun obi asem ankasa mo nkeka mo eti ablante me se okwa pelm na fufuo ni bi wenya tokwa mo konsa na be ya galamse no mutu okwan po na eti amla eti mo kwa report so na won mo mlemu anya san so me se mo nkotu wesi amna ana mo ko pekire bi na sa premier fan koto asase ne so de so ye be ma no ya asem no anasa asase no enya ne dia na opese owura so bi no akwa owura so na de be sie ofa ma me fama no nsi ase se be ma no ne wofa no so tie ne a wonye benyansafo ye kan ya na mo nti ase wofa ase ade asem beba no asem kese ba frankensi so enti se no makwa ye na ba ko de sekan ya wo ba ko anaso obi adi obi dem no eno no mo hwa ni mu kwan na wofa de nsi bibi no kura bi nchira wofa ase no na se bia foto obi onfama no sasa ase na nya na dia obehwa so eni kwan so ne wesem eye twema mentwe makura bi abo me da so ofa ya mi nchira wo hene yire wo kakra odi aba da me kama sem se kwasia befu ajapade anka fa chebonte su ni mu nhira wo kwasia obefu ajapade no fa chebonte su ni o kaida bi o ka ye papa wi yanka obehira wo no akon akowani me gidi ye se de yankura yi dwi se nko fa yi to obo ne o matna because plot no ye 28 plot se 7 acres dia 1 acre bia wo 4 plot ndi fa ko times 7 that's a 28 plot so on nkura ka se wo ene muma memfa 8 mpa edoso pa so kombeti ase wo hwe se de nkura yakoma wo fom ne se de omo emmere ya kombeti wase bare sisie mentime ho ase me no ne basa memena hwere okura unya ba akokora unya no wasua nyansa mfirim na papa yimfie wote ase 15 years wadidi so owu ye 10 years so se wadidi okeka ni nyina abomanti se de wadidi so ye ka se tua ho ka obetime nipa ya fra wa ya te o voice wani afika kra utim se o papa panyina sabeta frache unnim de enti wa utimi ntranse se abrabo obona anka wato plot ni bia gu ma ho ne se obi aso wa mobra timato 7 acres plot na ne wo se ka je sa man ne se wa mobra na wo abrabo mu na ade to obi asase so asabi wo tire
da meka se nya panyina adwini woni tirim bia na nim nyansa wo ka o mse ye wo fa de opatem nidie but nipa na de a wo ye no kire se ne bible kan ye no kore wo se meka se mumma enfidodo enkasa na nyansa nkira adwene nso mahunu se enya panyina woni tirim nkwa na nim nyansa nya panyina ehunu atemum edimi am se mumma me kwan nam so menche ne menim jobu na kai asemu manyi nche nkasa enfidodo nkira adwene nanso mahunu se nya panyina adwini woni tirim bia na nim nyansa enya opanyina ehunu atemum nti nam se mumma me kwan nam so menche ne menim nti etomre bia mpanyinfu ekuro masase we so jimi adokuro mutu certain level se ade akura beti azie se ye ni se ebeboa no na panyina ye twan te ho odwene wa wonde azie na we wo se no na wotu anamo atise ya enti won kan nche se ono na de ajapade agam no bi yesi anka anya mode enti da ahwe na tutu ni ye se wukunu edi aniamo ho de we edi nsem hunu we ya wontimi nyane na homache se miwura ade a wo ye no sabe ye de ya wo ma anya wo de diwe na pa ne po masibire edi sabita frache maame ube jimisa untimi mona mane za kwasi ade na wo ye no ammoa mfa papa ma papa no kra saman ene woni ne ye ntijai untimi nka wadamfo ajimisa ya untimi mona mane za jama ade nde masa enkoyie twaso ne yete ho media mediki abom gogo maka kire oman no se me this year na ewo mu no mede maso ni fa tie bone nsem nko a mede bonkum ne tie papa nsem nko a ndi za asam ne fa nifa no na se bone nsem a mede bone bediw fa nifa na se papa nsem so a mede papa be hyiawo mesemesi be wu wase kwaku wasisi prisie obi sisi wasisi ni bisasa bonsam kra ne bewu ono anko wotumi nyina no a nyame ni hu a omo wo ho no a omo ye ne omo ye omo kura omo batimi wu na se nipa wa ben kura bibi timi fum ni mu timi ntrase mu obi mehunahuna ame ye ko ka che papa fo ise mo kwa mo nkoye se na se ba mo ba akro mbe ye de ye ya na wo se ye boa mo ye be boa mo nso mu wi a wo de mo mpa me number wa cho me wo fa asefo bi wo me mo ma begu asase ne so mo ne wo mo nkasa wamu niska muti wezi niska adiko tumanso iti mefra me wofa asifo bi asere omo se sika ni wo mo ne mo nkasa mo nkanche omo se okay so omo timi jima ade mo asase no se na mo de be mo omo ti ase asa omo abetu omo petu abegu asase ne so galamse maso mi amedi omo anim de omo ba wofa ne ho ni aka che no ni fio se mo nsi asase ne so biem ye wia ye ko ne ba no aka se mo ma o ma ye galamse no nyesa ne be funa ni so ompe omo ti omo woni wia no makogu so afa jimi ni ubi ba wonsi asase ne so no hwa de di kroma jimi ni kwasi asamsa jimi ade ani wo unim sa ade ani wo me what na di jimi ni mu no atrase na obi bre na kom di obi ono so papa si so onim sa da tro be wo menti no bre sa bre ne to ho na wafa na wudidi na abrabo abona nka wo ntobi wo se no no a buzasa na abrabo abona anka ba wo ntobi ma obi de no ade aboso na ya mi ase ade bi we free baby bone na me ti okwaku bo atia metuwe na me se eja se eja padie ya na odi ujimi no kwasea ene wa ho ode na ba betena se maje aboso na wa hebe bi e befa be power suma mi abe yasa asini su mundam amo se nipa bi ye jimi fo se obi o hera ya sheda bodam Wofa boni a waye ne se me wa asase me ba me ho kire me bre performing bi ma me mfani di emri asase ni nyina ama fadi di so egosi tama abehu se me ni wa me nkiri madea na wone wa kan se ampa wadi di buru se sika papa ejiye na sela o kan se mu no wonnim no kura ne se wadi di buru sa o kan se mu no afedi a woman tu sika no omunyeye na no ye to isesresi John Dramani mama me am wofa so say wo kura ye ma wa body ni krata se fire small scale man no wo kura no fa wo krata abra wo di ato e wo se galamse ni stop na wo nkodi abodi ni krata ato kroba so no wo no enfa na masase no wo no pasetia na wa akwa hye wo ye eno kura me to nkrama isesresi John Dramani mama me wo fa se ndisi fo nyina na a mo ka biye wo mu no pasetia ho no ade na mo papa stop no obi akwa hye wo a wo didi wo ho mo nkonko stop no omfa di jimi so asase ne so pasetia ahemfo mo mfa mo na nsi fom eho ya asante asase na aso bi ye wura se galamse no ye stop motifri otumfu se etu ano edu ohina wo mpasetia na dikura wo mpasetia bata wate se ye obi tu gold wo ana mo be no watu na wasase na nim na nyam mama ne nyansa ade bi wasase na nya wo de ampo a ye mfa mo sa abra no wasante asase so je so osole asamble man fo am wo mpasetia o sa mo sole unim se John Dramani mama wo bra ni sesie munim mamo ntra ho
politicians amugu mpasa etia ho no sebeta frache emu ndisi fo amuwom munim se dondorman mama se munyai sa ade no eti mu nsole wakanko efamwo mfamwo mu stop no mfani chimi so asase ne so mu ya mu producers nyame number no me from mu ne omo nkasa kakra om so mbeje mu no ya asase sem omo no muniska no abadu ska no mbekasa muti ase ya agreement a ombeba begu asase so kwase bia nzi so wa bebo mbebu du jimi be so asase ne so pen kwase asem bia nya fe ne benya dada mo bu a wa be kwa report uko report ani abegina court ne adi asem kroma tom de bi no amoni amra o jimi phone msa ade oye we ya nso no de ye nya metimi dia bo amono mu wi am nkofa mo ho adwene na mu hunu ni ambe ne nkonko ye ni ye koye ni aha eye Sompa Asem Mpe Nipa se de da ye di adwuma no ene ano odene ene ano odene ano nso hyepa ano edin ano hyepa maka cho se ye maame Asante hima e nanambua maame ebedi akonya no 8 good years tumfo ni nuaba ebedi akonya no 8 good years Ewurade ayade dodo Asante ahini mu oduru di Asante nyina yeni se ni 8 years ne na aya anije aya ahoto aya ahosepe aya anije aya ahoto aya ahosepe Asante ani age Asante obi ka Asante ye oman di so oman bi te sa Asante na muhima ene ye ni 8 years a minim se TV bia ho no asem nko na obeka kwa Asante ni wowura Asante ne ba tan na odi na 8 years no oba hema nkwa so Ewurade nhyira nyo kase Ewurade nhyira nyo kase Ewurade nhyira nyo kase musedi na asi wo dia asema ye nsole nko Ewurade nhyira no nyo kase yankonko yanim mu mesi bibi nche me mu di advert so amfanto so na mu mekasa nkyere me na Enti Asante ma Ewurade nyankopon wo nhyira ontre washim ipa bonifuo bi odwene bone de sikadwa be mena bonitiri so Asante ahini efe Asante ahini akono Asante nyina yenni ne ho ye do ye jiwutum ade ye me fe wa Asante yenni no ho no se omo kyese omo ye ma to omo mema ne kasa mani Fred ya me ba wiase ye maame oba ahima afia kobi batampa ya onyan ba bi kwa maboni di amasori akonya so ye yewura ni mbon maame mantina no ne kasa da se what pass yes e dede because you tie yes Asante ma na abeka se maame ne se manti bi da enne ma Asante ahini mu yeduru no enoa yobi okra abo ne him opre onso beso ye agidi ni bi ofoso kasa nka be ma kasa kra no abegye ka ombe prepra chinchim sai ni monyam nim bara Asante se de mu oduri wonte ne hima no ne kasa ani de bia omde ma yewura ade na echi a ohene ba ana ohene nua ene ma Asante mu yedu do ba hima wonkwaso mihira akose nhira ni wanim saa defo abatan ye ne tenase defa tuyefo fa tuyefo na ye nsusu ntimi nyini ma ye mpanimpa na Asante nkoso mfa ne ntoma pamfura Ewurade manfie ne nko nanim sabe ye besua ba kwasem bia firi wona ase na daachi bia nkwa ma ne ye nsusu no ye nya bia to de amanjirima Ewurade nhyira ya jiwudi enim ne awutimi ye enim ne Asante timi ye yewura onkwaso na uni aba nu se na nigide pa na ye na nigide da na nimfie du ne de be fanta bruta ohene yire Asante ma ne 8 years ofa medase na nana kwedu yi adom ya wotoso miensa Asante hima wo hwe Asante abakosema wono ne Asante hima ya wotoso edunan na wo hwe ne dwumadie ya wodie na edimu ewa Asante amamre ne amane mu se yebesi ohine a ohima enka ho a enwie peye ohwe se entawantawa hodo biada ebesi ewa adehye ya wodi yenso ne ntam no obehwe na watimi esiesie ede amayen na ogiremu ewotumidie mu nso ede mayen ne dwumadie no sa wo hwe 2017 ebra wodi ne si adwaso na quite unfortunate video no because machines no kane ana bobo ani mu nti na afreeze kakra bi
na ne ye hwese ye nsa beka ni videos no na wo hwe sa bre no tumfo se to abebi onyam kese otekra rete bragba so na ni gie pe a ewie ni ye se ono so anyi ono ankasa ne maame ema na beka ne ho ewo asante amamoni mu no na kyese yade a efe ema ye hu asante yamamra ni yamane ne mafoi ofobo okra ye do ohini si so a ohun bi da odi ye do ohime esi so a ohun bi da na eya yenko na yenko Ashanti Kingdom o hwe menhye fie wo kwa archives ni mu wo mo so baby omo akora dan na so omo akora de na guo na e wa ba fontenten fidie no so a ye behu ni nyina dente no ye ma ne tiri nkwa ye ma ne money yo ye ma no enhira ne nkwatenten ahoden wom na ye sretwedi apobase ye adom se ye na ama onkosoa na onhira no na omwa no akwanua sanyina so ewo na de yo nyine mpacho mompe na kwanadu ya dom ne picture bi nto so emfa ma ye Kevin video ni ma betimi anya picture Kevin o Friday media adwaman ko ma se de oyi pieto bandem sante ma de on beso de ba to Kevin ma me ma ho mebobo wa chire ho enti ofa yema ni tirin kwana o hwe sania osi eboa ema ahinie ya otumfo se to ababi owo die na ekoso na yesi obehu se be ma bi atumpo na mpepi na ya na ye wo oba ya osipisi tabita na chi asante ahinie kwa nkan nyina na yentimi nyi oba ahema emfiri nti na nkwa so yehira no kose onyankopon koso ama ne ho ban emfama no wontena senchema ese be ya adehye ye hye ne nase no yenka nkro ewo yamamre ene yamane mu ena afenso amemmuo mu no obetimi aboa efe Facebook Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube nso Sompa TV na kwat Sompa TV ni so na ekohwe enti ofa ma me fama no nsi ase na yamane mo ene yo ye na Awurade asenso emane yamane tiri nkwa pii ofa piao oba ma onkwa so oba de nhira ntra wa hiem na ne ma nkotot asante de yemfa ma ni agro ya jije ma so ma so ya mama feel proud ndi no bi e pa wale wasiminya santinia yemfa ma ni agro kra ya hwema ndi duma celebration day bi se ya oba hema na da so fefefe mami wanyini so ne ho ofese omo fe di ukra kwa kuni awo kanka se o twetwe okun yi kan se ya mami abedas na mami nkan bi dia on se ya kai kasantia ahini de efe akono me de bia me kase me se ya na idru me bi na sa ahemfo ana se o hema bi toto no ho ase a ya na ye me ya cause uye ni me de ana de no so no obi o so obe mane afa ba bia na ne bo apaye asema ye kan sisi yi on wonim pefe se adenente sa na so ebo apa nti de bia meka ohini bi a wa dwen sa asase obeto am obi na obehwe one ne hema ye ka bibia o mo nte ase obekọ hemfie bi ye se wo ye nsamtwoni ni ye pamo da bi obekọ hemfie bi wo ye nsamtwoni ni a welcome kama one de ade nti no welcome ka because what ase odi asempanzo na nanom ntimi nye bibia brombe yi afiri mu da edi na bibi basa na ye na ye dodo ni ya na ye fekeke yo bia na unyane sa yo bia na nyane sa wo eti nyankopon entene hiem no ma na kwatenten awoden na ne kuredia omodidi dwuma wa santema mu ano ye ne ye wo no ho nyina no ye fa sa ne kuredie no kwaku ka beda na bloche o ka beda na bloche mi de bia me kam se kromwa sa sumdua na ne kro wa na nam na sika ne ubotom kura na enka yo okay because on se de enta ma bloche ama broche ya broche no makasa broche sikani ni wona hia ni wo eyamra no mede atete kuro no enti no se hai ya ko wie ni se obonse ni pa bi betima ya de bi sebe basa na ubekom so sebe no yo hene ubekom no yo hema ya basa ye nyina ni nana sante machi na mfie nyame de amane ene sebe hwe nanan ahofe kuta no ni wo dresse a wo fa no ho a kono ntu na ma ye proud say wo ya santini ana wo nana enti nyankopon to no nkwam na omie hu ti se de yehu na ne na sai bia no se ya nyankopon ni se amaye na enko anim na asante de nyame nhyira asante ma
na wonhyira yiwura opem so otumfo oseetu asante de maka me se asante se ye hunu ye mudie kura anka ye yoman ma ya analysis bi ehunu se esikafo ope tribe mu esikafo dɔɔso a ɛyɛ asante kuruma esikafo wodi ni aka so bia nko ni kuruma obunze se dodo na ɛba asante ope tribe legends atonom ɛdɔɔso wo ma ɛyɛ asante ope tribe sinitwafo wodi ni efiri mu pa ɛyɛ asante oti ase nti asante no se de wositie no bibia okwa amanone na ope tribe omotu kwan pa agu aburokyire mu a ɛyɛ asante untimi nyimfiri ya kaso bi amre ne kuruma abon we ya Trump ubo mu ubo na san fo dodo ebeba kuruma untimi nya ho hweye oti asem na se kura so nipa nyina so tribe bia so eya asante de o record bia se yenya no ye kura ye mudie asole waka na yese ye ko a enya asem ngoto akura na ni nyina na ano fo nso so ne asante ma na Europe nso tumfo setu sikadwa omunkwa so ishiro mu kuse ne yaka se de mfie na kwa ba egwaku enkomra sa video na etwaguo no asante efe kwa yes asante efe yes 2017 na ye de oba hema ebesi adwaso no no yes ena ni mfinhia wotwe mu ani oba hema na ofuru boko no ahwe kofuoko na se within say year mu ase John koy say year na mu say John koy say year ni mu Rollins koy atitirifo afamu kuro no enya asem keto anti se maame ne afia nyina duruse na 8 years nyina da so kura na ho odin se ya na yes awurade te ase na sikadwa nso te ase nti okay nti eba sara na se enema ekotote ba nyeketo yiwura so ngunya hodo tena so ngunya hodo bia wa ngunya hodo tena so Omo wa na se uni wonta oh ba bia ni tini wono de ebo akire ani asa mi fẹ́ mo na mi se ne me pe na yin esi mo no ro ta se yo iti awa ne se bi na me pe mo pe ni fo yo ye ajo cha wo ni ama ko na mo ajo cha wo ti ama ko ti ya ko ni ama ko na pe ni yo na je wo asante akono nipa no wakasa na obi abo atone yam ni daze eburu daze gozo arenga no kram kai ana una afro times asante bibia ye obi unu trade time una be trade time bibia ye obi bibia asante kenken ko kuna chimbo no ada nyeno aba
this year. Kuma tbɛn nyinaa na ɛde asika kɛseɛ ɛna ɛfa wɔ ɛfama sanke aberewa na asante na nyinaa bafoɔ sɛ mmoa mɛneɛmfeɛ na ɛwurase nase du ɛyɛ asante ɛdɛ asante akɔnɔ sa asante yɛ aduane a nka yɛ apema mpesi asonson ɛne koobi ne kontomira yɛtwitwa gye na agu ano ne yɛade nkyi ɛngo agu ne bo ne yɛde ontontwim atwim nti ka sa aduane akɔnɔ paa na nsa nka yɛde kɔ aborɔfo deɛ mu soso na nka asante yɛ aduane a nka yɛ salad ne bread ɛne kosua ne ayɛ tim pampa ne yɛde aka ho na ɛsɛ no nso ɛdɛ pa ɛkɔ ayigwe mu a mpatwɔ nka yɛ kpɛlɛ ɛyɛ gyankwɛlɛ ne mako ka ɛdɛ sɛ asante ɛwɔ bi ka asante ɛwɔ bi kyerɛ apege wɔ okay obeyiw kama pa obeyiw kama pa sɛ ne nsa mpopo nti wotwa ofiri twa ɛnyɛ nɛ wasom dindi na apege na nantwi bɔ asia ko we mu nyinaa yɛ hu nyinaa no ɛne mo fa se nhyia ne da saa wobɛhu ɛda na se pa apege ɛne wo nkwa so ɔbɔ ade nhyira wo sɛ wotima yɛwura dwumadie ba tv fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛma nneɛma ɛkɔtɔte de ma asante wie no ɛnyɛ ne berɛ nyɛ tan ɛduru so asaa ne yɛbɛyɛ no wei na yɛ na nipa nte aseɛ no yɛwɔ din ne yɛbɔ ɛnyɛ duru so yɛ na wayɛ ama no yɛ fɛ na wakɔkɔ w'anim afei wobɛtumi aba ahoma no so na nsɛm hunu bebree na asisie wobaa no sɛ yɛakɔkɔ yɛ anim asase ho wɔne no ɔhene yere fama ta no yaw bosom saase no yɛ no wadɛdɛ no ɛna abusua panyin Kofi Apiagye ɛsɛ yɛnka nkyerɛ obi asɛ watɔ asase hɔ wayɛ adwuma wɔ so anaa wonya nyɛ hwee wɔ so afa ho nkratasɛm nyinaa ɛbra na wɔnom nhwɛm ɛnɛfoɔ aduasa ɛna wɔnom deɛ si wɔ sɛ yɛtwa mu bɛɛ na awɔtwe enti obi ankeka ne ho na ɔnyɛ ne saa wɔ abra ofrɛ ɔpanyin Kofi Apiagye abusua panyin ɛde ɛsi 0244 887904 0244 887904 ana betimi akɔ ne nkyɛn ɛwɔ ɛyɛ ɔno ankasa na kache baabi ɔte ɛwɔ ɛyɛ Church of Pentecost nkyɛn hɔ pɛɛ wɔ amanfrom na bibia nso atimi akɔ yɛ nti ɔfa ɛno ano no ma na na amakɔ na do yɛ ɔtɔ so me nsɛtire nkwa ɔba ahema yeah hello yes sir nya me ko mi na kwajo enyina papa baako kwajo na ada na anim fresa me to ba tia ko mi we ya ba tia me kwajo se me number papa ya baako e papa ko ada pom kwajo ka fra ko ne enko to ne sabe be tia why me tia o dem bi se e do na ya ko pro se e di fo no omo musala ya na eno ajimi eno di jimi ha obi adi asase mo se di ho amele o si papa chete eno ne dem ti mi ji sa agobo e ma sa agobo ya mi nia o de se ya kwajo ya mi nshira hello ubowure mane yakwa akoyanim tentem so kra ebre na kanisa na afi intimi enkoyanim adum bishop read condos man mechia no kwanso no nkoso hello number no 0543 58 0243 58 58 78 with my friend no 0243 58 58 78 with my friend 055 5 40 45 28 0555 40 45 28 with my friend Mubiana waba udam simabe numa akai na afi yadwumadie no asiaman sembebre na akoso ne ja dam den obi a wosisi ono ana wo fama na waje o magyapade afiri wonsam na afi so asante ma enyina ye nana ye maame batampa ene ye 8 years yade ni si akonya so Fanta Bruta president Bianchi Yatuno and Chile enyepe serious anti him I see so a one and 9 people about power no
ɛna ɔmo kɔ asante ma da so yɛ asante ma asante mu oduru hello Lumba. Ye. Maje group. Ye go. Ka me do Bashimika Center. Ko sa hembro no. Ahimbro ni mboko. Bibia de di. Edoba. Jamini ya ba ne fata ya. Oh, kafra. Ba no fa bi obesin dum. Aye se me abe so ma hene so aflato ya. Makwa. Nda ba ne nse ho de. Fa wo de etwum ne nkwa. Yanko ya de next month, the 13th. Na be yin. Koko wani hello. Hello. Yeah. Ebi ba di na ni. Na mi tia ni kan. No 435 calories per ton. Na na ni fi ku ni ka ba. Ebi ba di na ka ta da ni fi go. Na ke te me kan dia. Ebi kan ta. Who case ya fabra why na ye mo why? Who the fa case bi e wo ho bra na ye mo na ne ma nkototi. Hello. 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 Yes sir. Good evening. Good evening sir. Yeah. I'm from Osuja. I'm so wide. Everyone say? Yes, from Osuja. Osuja, okay. I'm so wide. Okay. Okay. Papa na o di para na Japan. O sa hanu de un mo ni ka ba no mo ti. Ya ti mi ta sambi di ni te ni ko na di ko be ya na so ko. Un bo bra na obi ko bra na wa jam kala no mo na. Mi te ma mo bo mo de ya na mo ye. Mun bo mo na o mo ja ta de no. Nyamisha be he ni aye ni sa dia ma nyamisha ba. Hello. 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 Aje line abosu. Oba na wa ko street ni ekọ si akola bia nim saade oba ya wachia na waboso papa na ekọ TV no atwo ho radio no atwo ho na yetimi akọ yanim nso betima frɛ S0243 58 58 78 0243 58 58 78 betima frɛ 0555 40 45 28 0555 40 45 28 betima frɛ si so na waba mu bi ebre no aka ni sa ye kwa no ye solepe america wo se adwumadi wanwaso no eba adwumadi wanwaso no odosomi mu no odofo beso so mu animre aha manja dove na deba hello do on sika okay me ka se ye yi o na me ka se Debbie buru am ka se abuburu hello. Nyame pada se ne echina eye efiada echina nso besa ate yenka biem wo de save credit no china na de aye bibi foforo nti nyame pa echina obesa ate yenka china ye fiada boja ye bibia tumisi dachina dachina bibia timisi sa dachina no nim se omo no amoa ne timi ba ohene yere amoa ne timi ba wo fa so timi te fa so nti no de hello. Hello. Yes, sir. Good evening, sir. Mente wonka. Ye kono na enja sonko enkoma eye senior contractor ko video oni Mr. Ebua enja sonko nkomo mo na afi me bra kodwo baafo e wa manone na chia na machia menua eye bra kwaku ono so wa manone ho na waya. Hello. Hello. Yes sir. Nisi papa na waje ni amano ntase no. Mo hene mo kemi mo ankwala because ari enche yukra papa na anyade. Wanyade kwa misemo amomom na de kwanda bi ampanto. Mate bibia be fa.
Bibi abe fine. Hello. Kwanda wisa live in Asem Mpe Asem Anyumre munyini free so no yanyene yo. Nyame pechna yebesa nso ahia na ye ne wadi dwuma so kura. Amencha me ame papa ajabaji ware. Okay. Me ka say ya onso mo bi man magic. Okay. Maya o mo bi ama. Ndiko fe. Na no me friend no se obi ama na me so me meje. Na daje am de beko no. Okay. Na ye me fele because unje mo sika sen no. Na me asan ko se o ma misika na se me ko jisika. Ndi asuma ye menko. Anti me suma mo na amode sika na kwa koma no. Nti one ne wife enkan je so chon mo suma nkwala no meje kakra. Fan konko ne papa jabaji well. Ye chia na me chia na pram so yen. Na dola pia. Dola pia wo US. Okay. Aha, ene Cynthia. Okay. Ene amodru. Aha, ene eno friend say Dora. Okay. Aha. Ofrema. Okay. Church omu nyina omu repa. Granny tie dwumadi Awurade nhira no nhira mafia ene ne doba Ella. Emi amedofo Awurade nyankopon nhira ba bia wo bia na onye okese. Last image Awurade nhira na onye okese. Oyene Mama so menchia Silas image. Omo bo adwuma so. O Melcom Road ho na omo yetire kama nti ya na wa peso yoti bia koye no wo ho. Ma yemfa sedama yetiefo ne ahwefo nyina da. Na o peso ne yetwetwe nkomo wo ha o ma na ebia da wo fam ne ho awada roma yema ne 0243 585878 0243 585878 and now 0552 095593 0552 095593. My bosom friend media kuma chala I love you so much Raden kwaso ensure na onye okese emfa emam na menchia na nantwi bosi akon otumfo cameraman chama pege yeda no ase papa se onfo edwumedi ensu ni agro ye chia no ba bi owo bia ofampa ye nkwa afa K16 na Awurade nyankopon nhira o stadium Divo Asale opposite wa afa K16 musem sha African we collect bia wono a sana edis collection edin so wa pede fima mo na bo amema da bi wa African we ne bo Wofa na ese eyomo a kwantabisa Isaac ne bo machi dom ne nyame onhia no na okọ MC a Kevin o yata ye twa so nyina na ye hyehyɛ adwuma no saa nso na Azuka ono so osofo nso abande a mo bo adwuma nyame nhyira mo nyina so mo sem adwuma saa na ye keken adwurubom ne ye kɔ yanima no ye de besia nyame pa ekina obeti ye nka ye sole na manager do aba